Ɔwɔ 10 points, nti ne sɛ ɛkɔhyɛ no a, Lɔski, yɛkɔ sɛn? Yɛkɔ 15 points na waka 15. 10 points wɔ nom. Sɛ Comoros bɛtumi awene a, wɔno nso bɛba 12 points, na sɛ yɛtwe Comoros mu 13 points, ɛyɛ 3 points. Lɔski, yɛ ne yɛkɔ no, eti wei ɛyɛ curtain raiser, ɛyɛ rehearsals ahead of ɛyɛ game a Nyame yɛ adom a coming ɛyɛ Monday ɛyɛba so against ɛyɛ Madagascar. Nti me deɛ, Lɔski, yɛbɛbɔ ɔmo aba so. Ɔmo ayɛ adeɛ. They deserve it, they deserve sɛ yɛbɔ ɔmo aba so. Ɛmfa wo no country a ɔmo na ɔmo bɔɔyɛ, because yɛte kurom a ɛma Central African Republic mu nya team bɛhyɛ yɛ. Ɛnyɛ Nigeria bɛhyɛ yɛ no. Ɛyɛ Niger. Central African Republic ne yɛbɔ ɛ ɛ saa game sei, yɛhyɛ ɔmo 4-3, right? Ɛka de nkɔ ɔmo te ka no. Yɛ blame mu paa. Ɛna no a ne yɛhwɛ no ha no, ɛka de nkɛ aso yɛhyɛ. Eti yɛ some countries bi a wɔn ti mɛkɔ so mess ɛwɔ kurom ha. Eti nɛ mfa ho sɛ ɛyɛ Chad o, sɛ ɛyɛ hwan o, the needed points is 3 points na yɛn nsa yɛ dɛ yɛn nsa aka no. Eti yɛmmɔ boys n'aba so na ɔmo yi complacency tirim de nfa mu tirim sɛ ɛnɛ yi ɔmo akɔwene five goals against ɔman bɛn a yɛsɛ Chad. Laski, sɛ ɔmo de saa asɛm no, ɔmo de ɛno hyɛ ɔmo tirim na tirim de complacency ɛsɛte in ɛwɔ ɔmo tirim a, ɔmo ani bɛda ɔmo awie no na de ɛna ɔde ɛnna ohun sɛ Ghana kò bɔ against Chad sɛ kɔsɔ ɔmo a players na ɛbɛba fie amsa ɔmo asa akɔ ɔmo club side. But ɔmo kɔ sɛ kubu kam a obi na obesi Ghana ha ɛhɔ na ɔmo nyinaa Ɔmo bɛfa so akɔ ɔmo nyinaa prɛko. fa so kɔ. Etuloski, ɛno a massive supporter ɔman no de ma ɔmo no, ɔmo nka ho sɛ that support no ɛwɔ Accra Sports Stadium ɛyɛ ɛnyɛ kwata o, ɛyɛ kitikiti bi na ɛkɔ pie mu, because entire nation nyinaa sɛ kasi nyinaa kɔ gu Accra Sports Stadium a, yɛn kɔ hɔ. Dabi, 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 ɔman no nyinaa kasi yɛ kɔ. Ɔman no nyinaa kasi yɛ kɔ Accra Sports Stadium a, yɛn kɔ hɔ. Ɛmfa koraa. Eti nu ado mu hu wɔ Accra Sports Stadium saa bebrebee, saa bebrebe sɛ nka sɛ okay, fine, yɛ bɔ no Accra, eti Kumasefo nkɔ hyia wɔ ɛbɛba yɛrɛ Sports Stadium na yɛmfa janstream yi nsi Alɔski, ɛhɔ bɛyɛ ma. Yɛka si yɛnkɔ hyia Cape Coast Sports Stadium na yɛmfa janstream kɛseɛ mfa nsi hɔ nom a, ɛhɔ bɛyɛ ma. Etu mu sɛ deɛ sie ɛwɔ Accra Sports Stadium, that population, that capacity na nipa mpempem na ɔmo kɔ hyia hɔ no, the same thing yɛ wɔ times times bi bɛɛ thousand. Okay, ɛno kyerɛ sɛ Ghanafoɔ taa wɔn akyi. Ghanafoɔ ta wɔn akyi. De biara yɛtaa Yes, wɔn akyi. yɛtaa wɔn Wɔn akyi. yɛ biara yɛtaa wɔn akyi. Yes, because ɛnum guaseɛ nkɔfo yɛ gu yɛ. Lɔski, na ebi wɔn sɛ Ghana bɔ game against Niger, right? Against Niger na mingyini sɛ Ghana bɔ game ama amanfo akɔ stadium sɔn kɔhwɛ bɔɔda. Etu beebi ni nia kɛsɛ nka Ghana bɛ bɔ a, nka yɛm ɛka game no nkɔmɔ no under closed door, because obi ankɔ after Niger game no. Tẹsɛ amanfo bu fɛ to the sense sɛ na yɛn hu deɛ nfa nyɛ Black Stars of Ghana team no. Na nkɔ yie. But nnɛ, Lɔski, Black Stars ne san so baa no enu afie o, enu 6 months, but Black Stars ne san so baa no, yɛnhwɛ nipa mpempem, nipa dɔm a, Lɔski, ɛdi akyire. Edi akyire kɔhwɛ ayɛ Black Stars of Ghana game. Na the end of the day, ɔmo ayɛ this massive performance, five goals. Minkan the last time a Ghana, Lɔski, ɛhyɛ ɛyɛ team bi alan sɛ yɛbɔ game bi ɛwɔ ɛyɛ Baba Yara Sports Stadium. Wokae da a Ghana ɛbɔ game no a ɔmo dum light no? Lesotho. Yes, against Lesotho. Saa game no mi sɛ yɛhyɛ seven. Yɛhyɛ seven, yeah. Yes, since then Ghana ntumi nya such a massive win against an opponent da. Nti no adeɛ mu ɔmo ba so, ɔmo ayɛ adeɛ, but no complacency. Ɔmo ntoa so saa. No complacency. Tirimu dɛ yɛtiri yɛ dɛ ɔman bɛ ni ɛhyɛ no a ɛyɛ Chad no. Sɛ Mali, sɛ Nigeria, sɛ Ivory Coast, Cameroon, Senegal, Morocco, Tunisia, ɔmo bi na yɛhyɛ ɔmo dialoski nka wode complacency ba ɛyɛ. Ɔse nyɛ gyidie for now ɔyɛ technical team ne mu Otto Addo ne ne squad no. Lɔski, sɛ ɛnɛ baabi a Otto Addo nam yi na sɛ ɔno ankasa wɔn yɛ nya gyidie ɛwɔ ne mu a, ɔno anasɛm a. Deɛ no a ɔyɛ yie yi, ɔsɛ Ghanafoɔ yɛnya gyidie bi sɛ ɛbɛfa, ɛbɛyɛ yie, ɛbɛtoa so. Ɔn sɛ yɛaka sɛ game no deɛ ɛyɛ against Chad. Chad ɛbɔ 34% on possession, right? Eti such a game, such a team no, lɔski, sɛ woka sɛ wode assess players anaasɛ coach a, lɔski, wobɛyɛ mistake. Fine, ɛna meka sɛ ɛno a game no yɛawe ne Yɛnya the three maximum points. Baba bi ebi ti bɛnyɛ gyidie ɛwɔ ne mu ɛyɛ against ɛyɛ Madagascar. Eti na sɛ meka sɛ mema Otto Addo on percentage, gyidie percentage a, mɛma no 30% gyidie percentage. Out of 100. Out of bɛma no 100. 30. Yes, mɛma no 30%. Ɛwɔ mu sɛ yɛnya some technical men yɛ a wɔn abɛka ne ho yɛ wɔn different ideas ɛyɛ dɛ ɛbɛboa no. But the end of the day, Losky de obi take final decision ɛde head coach so ɔte ase. Yeah. The end, yɛwɔ technical adviser, yɛwɔ assistant coach ɛka ho, but the end of the day, they will take final decision ɛde ma team no ɛyɛ the head coach Otto Addo no. Eti mímí deɛ, sɛmi tẹ́ mọ̀ ebi yɛ 50% ɛyɛ trust unless yɛ bɔ against Madagascar game ni de ewie. Ewie na yɛnya results ɔbɛ de ɛbɛ fi saa game mu aba. Players na from goalkeeping department ɛyɛ Benjamin Asare, ɛno a wɔnya akonya keep goals, wɔ keep clean sheet. Ɛno a shot on target sɛ na ɛkɔ no so. Madagascar, ɔmo ammɔ any shot on target. Chad foɔ no. Ɛyɛ Chad for rather. Eti Losky, such a game, sɛ ɔka sɛ wode yɛ wɔ assessment a, wode assess players, yɛnim sɛ yɛn players no ɛbɔ no deɛ, Losky, ɔmu nim bɔ yɛn players no. Yɛnim sɛ yɛka individually from club side ɛde ba no deɛ, Losky, sɛ yɛka sɛ obiara, even sɛ obiara nkata n'ani a ɛmfa nyɛ selection ɛmfa mo de Black Stars of Ghana deɛ, Losky, ɛnɛ megyini sɛ obi a even wɔn follow ball yɛ odi Black Stars akyi nketenkete nketenkete no, sɛ ne sɛ Black Stars ɛyɛ call up a, obetumi akɔgyina Black Stars team no mu atumi ayɛ selection ɛde ama Black Stars per performance a yɛ team no, yɛn players ne de ɛde na di ɛwɔ ɔmo club side. Eti selection deɛ, ɛnyɛ problem ɛde ma yɛn team yi. Na mmom no, coach ne tactics a ɛbɛ reflect ɛwɔ players no so no. Ɛnura nankasa no, sɛ onya konya hwɛ game no a, ohun sɛ boys no ɔmu ko mu ho de ama ɔman no bɔɔl na mo bɔ ɛde ma ɔmo club side no, ɛnura ɔmo hyɛ obibi saa. Ɛno a yɛnya some players bi a mɛtumi aka sɛ out of 100% no, me, to me, menya 80% die hard players a na ɔmu ku ɔmo ho de ama team no. So ɔte ase, ɛno a sɛ wohwɛ Jordan a, Jordan anim sɛ Jordan yɛ player bi a asɛ ɔyɛ ne ho dadaba, asɛ wɔn no deɛ, game no ɔde ne ho hyɛm, asɛ wɔmfa ho hyɛm, but ɛno a sɛ wohwɛ no composer na ɛwɔ soro wɔ game no mu. Thomas Partey of late, ɛno wantumi anhyɛ goal deɛ, but no a na mehwɛ Thomas Partey a nsibɛsi no, ɔde ne ho wura game no mu yie paa. Kudus yɛ duba bi asɛ selfishness, asɛ mentwetwe na menkɔbɔ nhyɛ bi, because Ghana ɛhyɛ five goal na Kudus anhyɛ bi deɛ a, na sɛ ɛnyɛ fɛ. Eti eduba bi na Kudus deɛ, wɔn sɛ Kudus deɛ, already yɛm sɛ saa ɔbɔ ne ball. Even the day you mu nyinaa so, ɔno ne senior player, senior bɔ krampa. Kudus ɛyɛ such a player tebia no o play selfishness kakra. Ɛna wɔn sɛ players, player bi a ɔwɔ eye for goals ɛyɛ that type ni bi. Sɛ woyɛ attacker, right, wɔn sɛ Kudus ɛnyɛ attacker, but normally goals wɔ timi hyɛ bi. Even sɛ ɔkɔ West Ham a, wɔtumi hyɛ goals. Eti attacker bi a ɛyɛ selfish kakra, right, attacker bi, obi a ɔwɔ eye for goals, yɛ a ɔpɛ goals bi a ɔpɛ goal scoring bi a no, most at times no ano ɔyɛ selfish. Eti Kudus deɛ no, ɛno a the same thing ɛreflect, but ɛno a deɛ, Losky, mihu saa deɛ no sɛ yɛnya Black Star team a, saa spirit na, die hard spirit na ne wa Asamoah mu squad no adwumabadu mu time no. Ɛsaba. Yes, ɛsaba, because Losky, yɛbɔ game, wɔntwɛ motivation a Ghana mpanimfoɔ motivation ɔmo de brɛ mo ɛsɛmɔ nkum ho. Ɛno no amfa ɛnya mo team no. nsonsanso bi wɔ game no mu. Oh yeah, ɛreflect paa. Sɛ ɔmanpanyin ɛbɛhyerɛ ɔmo wɔ training grounds. Losky, when was the last time? Baby Jet Asamoah Gyan ɛhyi jama with the boys. Na Steven Tornado Appiah, ɔyɛ management member, member, ɔno nso ɛtu ɔmo fo. Yɛbɛnya sports minister Owura Kofi Adams na NSA boss, ɔmo nyinaa ɛwɔ hɔ nom. Ɛwɔ hɔ. The end of the day, yɛsan nso nya park a ɔpɔmu gu yɛn mu asi yan mu, yɛsan nso nya stadium a ɛsan so bɔɔ ma. Eti all combine all these things together, Losky, enya positive impact ɛwɔ team no so. Eti ɔmo kɔ yi, ɔmo hu sɛ Saa impact ne that motivation a yɛde ma wɔn no, the same motivation ɛda hɔ, the same thing. Even ɔmo kɔ, Lɔski, yɛsan so ɛɛtam se no ɔmo kɔ away no, that motivation ɔmo a na ɔmo baa yi, nkuranhyɛ a yɛde ma ɔmo ɛwɔ ha nom, that nkuranhyɛ yɛ times ten, times two against Madagascar. Nti Lɔski, mímí deɛ, ɛnu mi hu saa deɛ no, mi hu that zeal no ɛwɔ mu, that spirit, Ghana spirit no. Ɛkɔ social media, ebi mu ɛɛtag about jersey colour na ɔmo hyɛ no. Wɔn sɛ no ayɛ hyɛ yellow jersey, eti ɔmo sɛ ɛno asa ɔhwɛ Black Stars a yɛnyɛ Black Star team a, ɛnɛ mmerɛ bi a atwa mu yɛhyɛ white jersey. Baloski, the end of the day, yɛsan so nya amanfoɔ ɔmo san so standing for controversial sɛ ɛnɛ sɛ Ghana bɛ survive bia, yɛhyɛ white jersey. Yɛ dwumadi no kɔ YouTube a, My Liberty FM. YouTube hɔ nso no, wobɛnya bi ahwɛ. Mahu sɛ squad e follow hɔ paa. Nti monkɔ so a na momfollow yɛ. My Liberty FM YouTube ɛna Facebook, biribia dedam. Hyehyɛhyehyɛ. Biribia dedam paa. Okay. Nti yɛmmɔ yɛda fa me sie. Yɛ yɛmmɔ ɔmo nso aba so. Social media foɔ no, ɛnu a Facebook foɔ no, ɔmo mi tiri ma mi dɛ sɛ ɛnɛ ɔmo yɛ adeɛ, ɔmo yɛ adeɛ. Ɔmo yɛ adwuma paa. Ɔmo fɔn a gu so koraa ne nipa gyina so ɔmo nipa hwɛ gyina yɛ. So nice. It's very necessary Squad paa. gyina so hwɛ yɛ paa. Hyehyɛhyehyɛ. Yɛkyerɛ ɔmo nyinaa no pɛ yi. Nice one, Toloski. Ɛnu a jersey no nso, to me, right, ɔn sɛ yɛgye yɛ fourth ɛyɛ AFCON no, yɛ jersey colour no yɛhyɛ paa no, Lɔski, ɛyɛ da yellow colour no. Eti mimi deɛ, sɛ nkɛ bɛyɛ nka fɔ naa no, nka yɛntra da colour no so ɛnhwɛ adeɛ. Deɛ hyɛ ɔmo yi. Deɛ hyɛ ɔmo yi. Yɛntra da colour no, that spiritual colour no, that Ghana. Ɔn sɛ man biara wɔ the tradition. Ɔnkɔ Spain a, when was the last time of Spain for change ɔmo saa jersey ne da? Ɛno na me ne ɛyi Bugatti hwɛ sam ɛyi bi na France fo jersey na ɛhyɛ wɔn no. Ɛyɛ tete jersey na wasan so abrand no kamakama, ɔde aseɛ. Nti yɛdeɛ no du baabi a, ɔsi yɛn nso yɛyɛ bi. Abɛdi a yɛ ɔmu jersey na ɛhyehyɛ wɔn no na ɛyɛ guy Ɔmo nyɛ no, ɔn sɛ ɔmo deɛ ne soso. O nyɛ na kɛse na mɛka o. Eti sɛ colour no, na sɛ at least mo bɛ brand na ma na yɛ modern kakra, but e the same colour. Saa kente kente no, ɔmo nya kente no. Kente deɛ, pran bɛ kente deɛ, ɛwɔm sɛ kente no yɛ Ghana yɛayi ɛka ɛka yɛ culture ho, but it's not about Black Stars sɛ yɛnkɔ hyɛ kente nfa mo bɔ chairman. Ɛno na ɛmmoa. Sɛ wokɔ Portugal, Lɔski, mani fi yɛ mihu Portugal, ɔmo gye sira na ɔmo hyɛ o. Mani fi mi hu Germany, German fɔ no, England, Lɔski, ɔmo gye si colour na ɔmo hyɛ no, that white colour na England fɔ hyɛ no. Ɛno na ɔmo hyɛ. Ɛwɔm sɛ team bia ɛwɔ ne favourite colour. After then, your home colour, your home Away. jersey ɛna ɛwɔ away jersey hɔ no. Eti o favourite colour ne deɛ, Lɔski, especially sɛ wobɔ home a, ɛyɛ sɛ o favourite colour no ɛwɔ so woto twene. Ti mímí deɛ, ɛno a this colour yɛ ɛno a so yɛhyɛ, Lɔski, ɛma spirit bi ewura boys no mu. Ɛma spirit bi wura ɛno a the moment a mekɔhwɛ mo sɛ, ah, na Black Stars, okay, fine, sɛ yɛ starting on this level deɛ a, Lɔski, for now no, ɔmo yɛn kɔ no saa na yɛn hwɛ adeɛ. Ɔmo yɛn kɔ no on this way, yɛ jersey no, ɔmo yɛn kɔ no sɛ yɛn hwɛ. Lɔski, sɛ wonya ɔmo a ɔmo believe in spiritual, ɔmo a ɔmo believe in spiritual, saa de wia no a Black Star yɛ no, ɔdɔ kò bisa kɔfrɛ sɔfo bi bisa no ɛnsi na ɔbɛkeka about ɛwɔ spiritual about di jersey. Ɛnu a game yɛ kɔɔ so no, Lɔski, waso kura bɛyɛ ɔya. Eti ɛnu adeɛ, yɛnya biribiara alright. Yɛnya game no, at least sɛ stadium a anyama kora mpa, yɛnya massive support a wɔn supporters a wɔn kɔ de ɛkɔhwɛ game no, yɛnya motivation. The end of the day, it was against Chad, but yɛnya massive win against Chad a yɛhyɛ mo five goals so a ebi si yɛakyɛ Ghanafoɔ sereɛ ɛwɔ Black Star ho akyɛ paa o. Ne bi atwo two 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 saa. But no adeɛ, wobɛhu Ghana ni biara ne singu so akɔyɛ sereɛ nkwaa. Yɛbɔ osie ndra. Yes, no ayɛ bɔ ose, nti yɛmmɔ boys number so. But ɛyɛ #NoComplacency. Nti me deɛ no, hashtag Ne kwan sɛ tirim da bi Dabi. abɛm. Dabi, dabi, dabi. Ɛyɛ Chad. Yes, ɛyɛ Chad. Nti #NoComplacency against ɛyɛ Madagascar. Yɛkɔ Madagascar game no na ɛnɔɔma a ɛno a Naki Williams afei wahyɛ two goals ɛde ma Black Stars. Performance ɛno a wɔda no adi antoasɛm ɛnwom. Salisu mu hyɛ goal, yɛnya Ernest Nuamah yɛ a wɔn hyɛ goal deɛ ma Black Stars no, sɛ ne yi sɛ yɛkɔ game wei against Madagascar na at least yɛtumi konya 2 goals to 1 against ɔmo kɔmpɔ na sɛ yɛtumi top group na Lɔski, afei deɛ yɛtiri bɛ hohono ne yɛ start yɛ de ehili the Black Stars of Ghana ne yɛ start bɛ bɔ panyin a yɛfɛ coach Otto Addo so sɛ yɛwie a, mɛtumi wɔ percentage a yɛtumi konya massive win anaa win against Madagascar, ɛna mɛtumi anya trust percentage ɛde ma panyin a yɛfɛ no coach Otto Addo. Lɔski, yɛ mo boys naba so. Meda ase, meda ase pii. Anɔpɛ Prof ɛna watene nka no in a professional way, wabɔ n'adwene ɛde awie about Black Stars ɛnora ɔmɔde bɔ a mobɔɔyɛ 5 ɛna ɔman no ɛtumi ɛhyɛ yɛ no. Wadi ho nkɔmmɔ bebree ɛwɔ show yi so yi. Yaw Agye ɔse, "Good morning to you guys. You are doing fantastic job for Western North Air region and congratulations to Black Stars team." Ɛna ɔno nso ɛde ɛbrɛ yɛ yi. Wɔn nso deɛ ne ba yɛbɛnya adagye na yɛakenkan ɛwɔ show yi so ɛde ama wo. Mekɔ Bugatti hɔ na ɔno nso agye berɛ na anɔpɛ yi baabi a ɔrebɔ n'adwene afa no, yɛakɔ akɔ akɔtie no nso ɛwɔ hɔ. Na before sɛ Bugatti ɛreba no, ma menyɛ wei ɛma Bugatti na memusa no sɛ ɛnora deɛ nkɔmmɔ no a ɔbɛdii wɔ ha no, wɔnya ne nyinaa pɛpɛɛpɛ, because squad a na ɔwɔ expect sɛ ɔbɛtumi ahyɛ aseɛ ɛde ama ɔman Ghana no, ɛno a na ɔnyaeɛ no anaasɛ nsakyerɛ bi baeɛ a n'ani angye ho. Okay, na mmerante 11 a wɔhyɛ aseɛ de ma ɔman no sei ɛna teɛ. Goalkeeper no yɛ Benjamin Asare, ɔno ɛna da goal post no mu, na Kingsley ɛyɛ Chandra na ɔno nso ɛda anaasɛ ɔno nso gyina number 2 hɔ. Thomas Partey hyɛ aseɛ, Salisu Mohammed, Anton Semenyo, Gideon Mensah, Ernest Nuamah, Inaki Williams, Mohammed Kudus, Jordan Ayew ɛna Alexander Djiku. Wei ne mmeranteɛ 11 a wɔhyɛ aseɛ ɛde ma the Black Stars of Ghana ɛnora game no mu, ɛna mayɛ ho adwuma ɛde ama wo. Na obi bɛbisa sɛ hefoɔ ɛna ɛhyɛ goals no ɛde ma the Black Stars of Ghana? Na yɛhyɛ aseɛ sema 2 ɛna Anton Semenyo ɛregister first goal. Sema 31 ɛna Inaki Williams ɛde second goal no ɛka ho, na sema 36 Jordan Ayew enya penalty ɔbɔ to mu, ɛna Mohammed ɛyɛ Salisu sema no 26 ɔno nso ɛde the fourth goal no ɛbaeɛ, ɛna sema 68 Ernest Nuamah nso register the fifth goal. Nti so far wei ɛne goals no ɛne wɔn a wɔhyehyɛɛ no. Kofi. Yeah, Losky man. Masa aba hɔ biom. Yeah, Losky. Yɛbɛdi nkɔmmɔ pii because ɛnora yɛdi nkɔmmɔ about the game no. Wohwɛ wɔ squad no a, ɛnora mebisa wo sɛ hemfoɔ na nhyɛ aseɛ na woma yɛ squad no, ɛnora wonya ne nyinaa yie? Yeah, so far I'm said deɛ ɛyɛ mmoa kakra was Nuamah coming to the midfield na sɛ ɛyɛ mmoa kakra. Wohu sɛ na it was Mohammed Abu ɛne Partey ɛna Kudus. But wohu sɛ ɔbɔ Kudus, Partey and then Nuamah. Losky, wohu sɛ game wei meka kyerɛ wo sɛ sometimes no there are certain games a Losky tactically ɔwɔ sɛ wɔtumi yɛ dɛn ɛtoto nneɛma. But wei mu no deɛ, we are seeking for results. Wate wate aseɛ aha wei nya afei ne yɛbɛyɛ nneɛma pii kɔ Chad ne team bia no a, afei na wobɛda wontumi nna, wobɛdwen ho wei mebɛyɛ ne deɛ ne player a wogyina ha yi manyere na ɔbɛhyɛ me na ɔmema wo players no mu sɛ kama Chad a si player baako goal bɛ 16 na afa no so akɔtɔ atene mu. Deɛ wotumi sɛ team no yɛ team a ɔmu yɛ very weak. Nti yɛ mu nsɛm bɛ aten sɛ so far Nuamah ɛbɛɛ mu na ɛsɔkɛ me kakra. And then Williams ne Semenyo ne Ayew no dɛm sɛ na obiara yɛ aware. And Losky, goalkeeper yɛ aduansɔm sɛ mekan sɛ ɛmfa Benjamin Asare na because during the training na coach ne kora ɛka, but asa the training kora no, wohwɛ the statistics a de firi ɔmo baa to the national team a, Oh, wotumi Na sɛ na ɔyɛ Asare deɛ ahead. ne wɔ soro Na ɔyɛ paa. ahead. Losky, so far mɛka sɛ players no mo ayɛ adeɛ. Ah, Black Star players na ayɛ adeɛ paa, but sade baako a mehu ne sɛ Losky, ɛni kwa sɛ jubilate bebree. Ɛni kwan sɛ ɛgye ani. Dabi. Ɛni kwan sɛ ɛbɔ se. Ɛni kwa sɛ ɛgye ani, yɛbɔ se koraa. Wei kora yɛbɔ wie anka players na obiara din. Din sɛ sɛn? Din wei nye ose bɔ. Oh, yɛdi ɔmo atam akyɛ o. Yɛdi ɔmo atam akyɛ, ate ase, but Ghana fo bɛnya ɔdɔ de ama wei mu a ɛyɛ ma Black Star Losky nyɛ game wei a. Na kyerɛ sɛ the boys no bɛyɛ bi ɛnyɛ mo fɛ. Ɛnyɛ saa, hwɛ no supporters ɛkɔ ɛbɛ. Losky, deɛ wɔn mu ni sɛ ɔman wei a Ghana ne wɔn bɔ ɛ Chad no, Losky, ɔmu enu ɔmu bɔ nyinaa no, hwɛ table ne, hwɛ ɔmu nyinaa hyɛ Chad. Nti ama sɛ Ghana bɛhyɛ Chad a, ɛnyɛ ade bi a ɛyɛ big news. Ɔmo aconcede 13 goals. 13 goals. In five games mi bɔ a. Ɔmo concede 13. Madagascar ɛhyɛ ne 3-0. 14 koraa. 14, okay. 14 ɛna ɔmo ahyɛ one. Yeah, nti ɛtiefo ntie ni Ɔmo yie. atumi ahyɛ one. Ɔman ne ɛne ɔmo bɔɛ no, ɔmo hyɛ baako against Madagascar. Ɛnti wotu mu sɛ ɔman ne ɛne ɔmo bɔɛ no deɛ, ɔmo ayɛ sɛ ɔmo deɛ mmra, mo mmra ne yɛnkyɛ mo points, yɛkyekyɛ points. Nti enya mo ɔyɛ koraa no na ɔ three points deɛ, ɔdi kan agye. Madagascar hyɛ no sɛ ɔno nso wɔ group ɔda soro mi bɔ a. Central African Republic ahyɛ no. Ɔhyɛ no 1-0. Mali hyɛ no 3-0. Nti ɛkyerɛ sɛ ɔmo ma hyɛ no nyinaa no ɛwɔ soro sɛ ɔmo nyinaa to group na sɛ ɔmo deda soro bɔ a 10 something something de ba. Yes, nti ɔmo mu ho ɔden biara na hyɛ Chad. Obi a ne ho ɔden bi a onim bɔɔl ne bɔ biara no wahyɛ Chad. Nti ɛnyɛ big news. Sɛ Ghana hyɛ wɔ mu. Sure, Losky, it's about time ɔsɛ Ghana yɛsan so creative fear de ma some countries. Yɛmɛ hu. Sɛ ɔmo bɛhyia Black Stars a, ɔsɛ yɛmɛ hu bi to ɔmo so. Nokwasɛm. Wɔn sɛ kane na na Black Stars yɛkɔ World Cup kɔgye din 2010. Obiara bɔ yɛ din no. 2006 yɛkɔ kɔyɛ adeɛ no. Ɔsɛ ɛdin ni san so bɛ biem. Saa na ɛteɛ. Sɛ yɛ Ghana na ɛne ne kɔhyia no o. Nokwasɛm. Ɛnyɛ sɛ coach bɛka sɛ ɛyɛ normal players. Normal Black Stars na kɔhyia wɔ mu. Ɔsɛ hu bi ɛtɔ opponent no so. It's so simple and short. Losky, Ghana wonim yɛne ane ayɛ yɛ ho o. Yɛaba fam ama nɛ ɔma ne bi ba bɛhyia ni a na yɛne yɛda yɛ nna. Asɛm a meka awerɛho o. Ghana ɛkɔhyia ɔman bi a na yɛne ne Ghana Black Stars yɛne yɛda yɛ nna. Esuro. Esuro wɔ yɛn ahyɛ mu. yɛn mu. Ka Ghana ɛbɔ against Chad a tiri ne nkwa hwɛ anka yɛnyɛ bi ate aseɛ. Losky, nɛ yɛaba fam ama teams ne bi ba kurom a ɛbɛhyɛ yɛn AFCON no a 20 years na da bi a yɛkɔ bie no sɛ abɛsɛe me bɔ a. Angola nhyɛ de mo bɛhyɛ di ɛnɛ nneɛma pii na asa so. Losky, sɛ Ghanafoɔ yɛn ho bɛsa yɛ hu a, Losky, players wei sɛ ɔmo yɛ sɛ adwuma no ɔpɔ sɛ wɔn wie Chad no sɛ ɔmo nkɔ wie Madagascar, Losky, mi accept that. Okay, yɛne nkɔmmɔ about the game. Ɛno ohun bibi ɛwɔ field no so. Yeah, Losky, I think ɛyɛ ade foforɔ de ma Black Stars. Losky, yeah, Losky, I think sɛ yɛnyɛ some improvement. Saa. Sure. Ɛno a game na wohwɛ yɛ. Yeah, but wɔhwɛ a mɛgyegye ho ama wɔmfo tema yɛ ɔmu dɛ ne yɛ next game ne akɔyɛ mistake. Ɔn sɛ Losky, wotumi kɔhyia ma yɔn hwɛ Benjamin Asare da pole no mu, ɛmusa sɛ sɛ ɔmu like attackers for Chad no, ɔmu create problem sɛn de ma Benjamin Asare? Okay, shot on target. Shot on target ɔmu bɔ sɛn? Shot a keeper no yi fa aba na yɛ sɛn? Bàtà ɔtɛ sɛ wei na yɛ adeɛ yɛ adeɛ asɛse sɛ no keeper no brɛ o. Wei deɛ ekoduru baabi na akɔyɛ sɛ keeper no ne Chad fɔre na ɛbɔ na ɔyɛ saves. Losky, yɛ hunu bi bàtà ɔtɛ sɛ ɛkyɛ sɛ keeper no relax because na Chad ne ntumi mmaa ne mu ɛma ha keeper no. Ɛnyɛ yɛ defenders na yɛ good. Ɔpɔn no nyinaa no, team nankasa yɛ ne ne bɔ no, ɔmo attackers nyɛ more sharper. Ɛde nti na yɛn credit defenders no. Nyɛ saa na teɛ, yɛntumi credit wɔ mu. Adwuma no deɛ ɔmo ayɛ, yɛabɔ n'aba so dada mata ate aseɛ. Bɛ Chad no deɛ, sɛdeɛ wohyia team bi a obɛtumi abiebie o defenders no mu no, Losky, nyɛ bi ne Chad deɛ meka wotie ne yie paa. Metie paa. Yɛhyia ɔman bi wɔ hɔ a wotum sɛ ɔmo deɛ Salisu ɔma wo nna, Djiku ma wo nna. Wobɛgyina wo nan so saa. Wobɛgyina wo nan so saa wo ne Baabi a wobɛkɔ biara wodi n'akyi. Saa na te yɛbɔ Djiku, Salisu ɛna ɛne Nigeria na osi ma ne gyina nan aka no korɛ wobɛda. Nti wobɛtumi aka sɛ ɛno na defenders no wɔ holiday? Just how it is. Oh. Adwumaden bɛɛ na ɔmo yɛ, adwumaden bi anim ɔtɔ aseɛ. Adwumaden bi anim because teams na Losky, countries na ɛne wɔn bɔ no sɛ kò hyia bi mu mbese hu sɛ wɔn ba a wankasa na wo Ademola Lookman mo ba, Losky, kan korɛ sɛ wɔbɛda. Dabi. Ɔnna ɔbɛyɛ din bɛbɔ, ɔbɛtena ase ame atwɛ. Nipa bɛyɛ mmienu. Yes. Na ɔmo gyina no so. Sɛ wei deɛ mo nhwɛ, even kura coach nankasa ɛbɛ manipulate tactics saa nkɔfo wei mu deɛ kye wɔn mo gyina Mo nyi hɔ. mo free game no mu. Saa de teɛ na emu Losky, Chad na mebɔ odin bi kyerɛ ɔnora Mahama Tiam ne wɔn ho wɔn ɛbaa yi. Losky, ɔmo hu no ne nye hu biara, but nye sɛ bi a na mebɔ wɔn din kɔ ɔmo ba park no nso no. Yehu yi. Ɛsa reflect. Ti Djiku bɔɔl na ɔbɔ no Fenerbahce no, Salisu bɔɔl na ɔbɔ no Monaco, Losky, players a ɔhyia wɔ mu no, ɔhyia team, ɔhyia Barcola no, Dembele mu nyinaa o. But ɔhu ne sɛ daabi, wei mu ne deɛ Ɛmu ɔfo. ɔmu mfini wɔ fam. Partey, hwɛ EPL na ɔbɔ mi bɔ a intense game, speed game ne yɛ bɔ. Ohyia Bruno mu nyinaa. Ɛn eti ase eti no otumi sɛ deɛ adeɛ ne kɔ no deɛ ma sa ɔne Bruno mo bɔ mfimfini mi bɔ a. Saa ɔne kɔ pama mo na ɛpere. Tɔkɔhwɛ wei mu na ɔhwɛ mu deɛ yi deɛ a saa adeɛ ne wɔ fam sɛmɛnyɔm hwɛ deɛ ɔmu yɛ naki. Ɔte sɛ ɔne Pickford, ɔne Mbappe mu na ɛyɛ adwuma. Ɔte ɔne Asensio mu ne Alaba mu na ɛpere. Yeah. Trotsky, te sɛ yɛ team nankasa ekuta yɛ ne deɛ. Chad na ɔmo ntumi ne yɛ mo nti ha ne deɛ yɛ tiefo nti ne yie. Ɛni kura sɛ ɛbɔ players n'aba so pii. Oh, okay. Anyɛ saa. Upon five na ɔmo hyɛ yi Sure. nyinaa. Anyɛ saa ɔmo bɛdidi yɛn akɔ akɔgye esubura ni. Ɛne yɛn nko ara na yɛahyɛ wɔn yɛmfa nto yɛn tirim yɛ ɛne yɛn nko ara na yɛahyɛ Chad. Aman no a wɔn nyinaa bɛtumi akɔfa tiri World Cup no, wɔn nyinaa hyɛ Chad. Nti deɛ wɔn ni sɛ yɛn yɛ deɛ no, yɛn prepare ahead of yɛ game a, ne yɛn prepare sɛ yɛbɔ sɛ yɛbɛkɔ World Cup no bi. Na mu nyɛ Chad na ɛsɛ yɛ jubilate yɛn yɛn ani agye, ɛna de yɛn tira ɛyɛ ayɛ yie, team no asesa. Let's go di agorɔ Madagascar bɛhyɛ wo. Okay. Serious. Nti obiara let's yɛn nyinaa yɛn yɛnhwɛ nneɛma bi sɛ for now let's go to adum yɛ sure sɛ wɔn some positives bi wɔ team nim. Ɔte aseɛ. Okay. Because your certain teams bi wɔ adeɛ a na ɛya ne sɛ sɛ wonya team no otumi ma wo hard tackle a na ɛboa wo. Nti ɛnura positive ɛna negative no. Yeah. Ohun bibi saa wɔ team no. Yeah, let's get sɛ no a players improve performance paa. Na yɛ. Na yɛ. Na kyerɛ sɛ positive no. Sure. Na yɛ. Sure. Wate ase positive de ne yɛ paa no ade mɛka sɛ woyɛ kudus mo ne naki mu afɔ years back wɔbɛn sɛ wɔhyɛ goal kora yɛ musa sɛ dodoɔ sɛn naki baako pɛ akyɛ paa ne yɛbɛpɔ ne tipping ball no to mu no wɔntumi nhyɛ bɛ na ɔsɛmɛlɛ mu nyinaa ate ase atumi ahyɛ salisu hyɛ goal ma blasters sɛn de no atumi sɛ no ano deɛ positive no kyerɛ players no obiara tra sɛ dɛn obɛtumi de wɔahyɛ game nim okay mu na biara edu baabi a etumi ka sɛ blasters ntete wɔ mu wɔn kɔ forward no so kora mpa sɛ wɔn ndodo wɔn ho. Adeɛ a na mehwɛ paa. Ɛna ohun biribi saa sɛ nneɛma sisa wɔ forward no so. Bebree lɔski bebree deɛ wɔn ni sɛ ebi mpo ɛ sɛ wɔn sɛ players nka lɔski the moment a player mpo bɛhyɛ no o de study saa sɛ player bi hyɛ na ɔne ne nka jubilation no nkɔ hɔ bi ɔ study saa deɛ na ebi kudus ahyɛ yagye amba namba Jordan Jordan nkɔ hɔ da. Wobɛte ara na wɔn nyinaa jubilate na wɔn ba na gye ɛsa paase ne ɛkɔ anim. Lɔski nnura no, wɔn bɔ bɔɔl no wie na goal no to atena mu wie na wɔn jubilate awie no, wɔn nso wɔn asɛ kyakyɛ wɔn ho. Okay. Wei hyɛ wei ano ne nsa bɔ wei sɛ daa mi sɛ Lɔski saa te na na mmerɛ bi na ɛwɔ dedaada no ɛsan so ɔba biem. Okay. Ti Lɔski bɔɔl no ɛyɛ team work ɛnyɛ captaincy issue na ɛsɛ bɛm. Okay. Ɛyɛ nipa do na ɛka bom ɛma team ɛtumi di nkunim. Ɛde na meka sɛ wote ase. Na kyerɛ saa problem na na ɛwɔ no, wɔn ne sɛ ama mpanyinfoɔ asɔɔten out. So far, ɛno a wohwɛ some nneɛma ahodoɔ a ehu yɛ deɛ ne examples deɛ a asɛ lɔski nneɛma ɛsesa wɔ saa adeɛ no mu. Ɛno yɛ deɛ na ɛha adwen. Okay. Ɔte ase kɔ lɔski nɛ sɛ Jordan gye captain si de bɔ na bɛte a ɛni kwa sɛ ɛha obiara. Yeah. Obiara bɛto no. Wakyɛ wɔ team no. Na mmom ɔpɔn sɛ wagye ne nyinaa akyi na emu si ɛho sɛ sɛ yɛhyɛ ne yɛkɔ anim a Jordan nko ara na ɛkɔ anaa. Dabi. Team no nyinaa. Team no nyinaa na ɛkɔ. Soroski, yɛn ka yɛn ho mom. Obiara bɔɔl no, obiara nim bɔɔl no bɔ. Hwɛ sɛ sɛ na wɔn si jubilate wɔ hɛ. Wosɛ team no obiara di akyire. Yes. Bɛ fɛ sɛ bi bɛkɔ na bi so aka center line. Deɛ ɛkɔ ba bɛ pass wate aseɛ. Soroski na negative sɛ mehu yɛ amoa me ne sɛ yɛ goal score ne wɔ fam. Ɔpɔn five ne nyinaa. Saa. Yes. Negative a. Yes. So far hu wɔ game ne mu no. Goal score nyinaa wɔ fam. Sɛ goal five ne yɛ hyɛ na ɛwɔ fam. Yes. Soroski wɔ fam. You were expecting more goals. Mr. Kujo, yes. You were expecting more goals. Hwɛ, wei 8, 9. Hey. Sana clubs ni bi teɛ, sana countries ni bi teɛ. Ohyia wo na mu yɛ a, ɔbɛgu wo nom ase. Wo ɔne wo bɛhyia no, na wakete fie de ama wo. Ɔnsɛ hɔ kan mehwɛ w'anim din. Mehwɛ w'anim din to the sense sɛ, ɛdu baabi kora Blasters goal hyɛ ho yɛ yɛ den. Ba yɛnya 5 a, ɛno nso wohu ne sɛ ɛyɛ bad. Ɛyɛ wei na mu yɛ ntia. Saa chances na wɔsɛɛsɛɛ no no ebia na wɔanya wokɔhyia teams no a but ɔda sɛ Yeah. obi defensively wɔn agye din wɔ Africa wɔn ne bɔɔl ne bɔɔl no a wɔnhwɛ wɔnya no saa chance wɔ ebiem bebree free teams wɔ deɛ mu da hɔ na wɔbɔ ne namba Doski ɔnsɛ sɛ wɔahwɛ a qualifications na yɛbɔ no wobɛbɔ a baabi a hwɛ ne Nigeria yɛkɔ World Cup no Nigeria fɔ ha yɛn paa o Yes. sɛ paate Eh. Baako pɛ yapɔn ate ase. Yes. Eti ɔpɔn wei nyina ɔbɛtuma ahyɛ five goals lɔski ɛɛ sɛ boys no ɔmu ɔmu goal scoring ability no ɔpɔn sɛ five no nyina lɔski I wasn't impressed. Saa. Yes, that's how I say. O de mi se yɛ mi kɛn yɛ kɔ Madagascar o de wɔn bɛka ti bɔɔl wei no wɔn asɛ no bɔɔl wei de sɛ nka tumi hyɛ. Ɔnhwɛ yi a ɛbɛ ɛbɛma o tirim ayɛ ɔdɛ sɛ ɔyɛ adeɛ. Okay. Ɔnhwɛ a Because of wei na mu ɔfo ntia. Wei na mu ɔfo ne ntia. Me se yɛho bi a wɔsɛ obi 10 ne next game na ɔno ɔhyɛ 10 asa akɔ lose tirimuden aba ɔnhwɛ a ne first 11 mpo ɔde bɔɔl this game no ɔkɔ ɔbɛ san because wei deɛ mu yɛ team na yɛ kama. Okay, wohu ne sɛ technical team no changes bi a ɛbaa mu no ɛtumi anya some nsunsuansoɔ bi wɔ team no so. Desmond Ofei ɛbɛka assistant coaches no ho. Wade ase ɛsan so akɔfa ɛyɛ team Germany coach a wotumi sɛ wabɛn ɛhye ɛwɔ adwuma no mu. Ɔyɛ adviser a ɔtu boys ne fo, ɔma coach no advice a ɔde ɛyɛ adwuma. Wonu sɛ ɛde nsunsuanso bi abɛhyɛ team no mu? Yeah, Losky, me hu a lot of improvement wɔ in technical team nim, cause ɔn sɛ adwuma no deɛ, Otto Addo na ogyina no mu wɔ meboa. Ɔno nko na gyina hɔ, but ɔpɔ no nyinaa deɛ, ɔmpanimfoɔ bi wɔ hɔ a ɔmu na ɛsurround na ɔmo yɛ adwuma no. Wohwɛ Fred Schaefer, Losky, for about 70 something years. Schaefer wanyini paa. Wayɛ adwuma no akyɛ, wagye a lot. Wɔde Cameroon agye AFCON 2002 te nyɛ nnɛ. Ate sɛ wayɛ adwuma no akyɛ. Chris Ghana yɛ kasa yɛ psychologist, wayɛ adwuma wɔ Belgium. Mpanimfoɔ no pii naa wɔ technical team no, ɔte sɛ ɔmo nyinaa yɛ mo asɛ ɔmo yɛ well known, ɔmo ngye din a adwuma ɔmo nim deɛ wɔ mu so many years na ɔmo ayɛ adwuma no, but ti wotum sɛ ɛno na bo Otto Addo paa. Okay, ɔmo a ɔmo atwa ne ho ahyia no. Ɔmo boa no, because sɛ nke sɛ wɔnyɛ saa aboafoɔ mu ɔlɔsiki, ɛbɛyɛ de sɛ Otto Addo bɛtumi ayɛ adwuma no nyinaa kɔɔse konya lawman mu no. Lɔsiki, John Paintsil mu no, na sɛ John Paintsil sɛ ɔwɔ yi. Ɔka ho. Yes. Ɛno a wɔahu no ana? Ɔn sɛ ɔpɔn no nyinaa mu no, ɔn sɛ sese wohwɛ a, yɛbɔ Schaefer, yɛbɔ Desmond Ofei, ate aseɛ? Nti ɛkyerɛ sɛ for now wei mu no na ɛbɛbɛn coach ne paa. Nti mu yi John Paintsil si nkyɛn ana? John Paintsil sɛ fa nyinam sɛ ɔsi nkyɛn na assistant ɛ ɔsɛ ɔyɛ second de second assistant. Yes, nti ɛkyerɛ sɛ Desmond Ofei ɛyɛ ne yɛ assistant to Otto Addo, wate aseɛ? And then for Schaefer so bɛba. Nti wotumi sɛ ɛnɛ sɛ na mpanimfoɔ sɛ sɛ no mu no, let's go, mu hu ne sɛ Otto Addo no ɔnyɛ adeɛ, but yɛampɛ mpanimfoɔ anka ne ho a, let's go, ɔbɛfam bɔ. And wei ɛyɛ bigger competitions a yɛbɔ. Ghana yɛni da so anie yɛamfa konya wei so anqualify a, AFCON yɛankɔ bi, World Cup yɛankɔ bi. Nti ɔmo nya ɔmo selection bibiara Everything was on intact. point, yes. Wei no ɛba ne saa, let's go, obiara de n'adwene ɛna ɛka bɔ mu de yɛ adwuma o. Otto Addo ne deɛ bɛba, Efue Schaefer de bɛba, Ɔfɛ de bɛba, pɔtɔ ate aseɛ? Wonya tactically coach sɛ ɔmo yɛ good a, ɔn wo coach ne kɔ a ɔmmerɛ na ade baako a naka sɛ ebi mu hɔ a ɛyɛ a na ɔmo yɛ megye ho de mi a mɛtumi ayɛ ɛno yɛ na ɛma ɔmo brɛ no. Nti Otto Addo si a wonya adeɛ yi, wonya Efue Schaefer sɛ ɔmmoa wo a, wate aseɛ? Sɛ ɔka biribi kyerɛ wo a, ɔsɛ wotie. Ɛsɛ wotie. Player wei wayɛ weak, dabi, first half no yɛwɔ problem wɔ ha, yɛn sesɛm kakra. Ɔnso na meka kyerɛ sɛ Ghana yɛba abɛpon a na problem no yɛ adɔso. But sɛ no yɛ ho bebree saa. So yɛ nneɛma pii wɔ a wɔn bɛ back wɔ a ɛbɛboa wo. Ebi kura ba wo coach no, obiara kasa ɔna yɛ coach but maybe na assistant no kɔ awɔ sɛbi nimdeɛ pii na mpo de kyɛ o. Yɛnhwɛ adeɛ bi wɔ ase. Goalkeepers trainer Fatawu, wohu ne sɛ wɔsua adeɛ? Ɛwɔ deɛ ho. Mebisa wo sɛ wohu ne sɛ wɔsua adeɛ? Because sɛ normal local based player anaasɛ goalkeeper na ɛda goal post no mu. Oh, ɛno deɛ na sɛnea ne yɛsi di nkɔmmɔ kɔ no, ɛhɔ ara na ɔwɔ sɛ ɔma no dam. Because Benjamin Asare no deɛ, sɛ wa-excel ma obiara hu. Ɛna keepers ɔde ɔmu ba no, na ɔmu mmienu nyinaa mmɔdenbɔ no so nsɔ ani. But ade baako a mɛbɔ n'aba so, ɔtake that bold decision sɛ menim deɛ ɛm sɛ Otto Addo kɔ na ɛyɛ wei deɛ ɛnyɛ fata o da biara. Sɛ ɔne Otto Addo na hu sɛ dabi ne ti wotie. Keepers trainer, ɔne train boys no. Wɔn mmiɛnsa ɔne train wɔn no. Ohun deɛ ne mo de bɔ no wɔ so. Na ɔde akoma ɛyi no. Ɛyɛ head Otto Addo coach. a na ɛma ne daeɛ. Ɛyɛ Otto Addo a na ɛma ne daeɛ. O dabi dabi. Kofi oyɛ saa deɛ a ɔyɛ bias. Oh, adɛ. Otto Addo na ɛma ne daeɛ. Hwan na ɛyɛ goalkeeper trainer? Hwan na ɛyɛ Sɛ trainer? Fata o, fata o. Ɛdɛ nti yɛn credit no. Oh, Otto Addo na ɛma ne daeɛ. Ne sɛ Otto Addo na aka. Ɔmo busa no deɛ nti na ɔma a Benjamin Asare daeɛ. Ɔsɛ ɔhwɛ ne training ability, training na ɔyɛ a ɔmo sɛ wow, ɛsɛ ɛma ne da. Na ɛno aso wotim video sɛ mi bɛyɛ ambɛyɛ yi wa, mi sɛ wohwɛ videos ahodoɔ ɛkɔɔ so, ɔtum sɛ yes. Sɛ ɛyɛ na ɔmo yɛ training na wo sɛ o steady a. Ɛyɛ na coach no ɔne players no gyina baabi yɛ ɔmo deɛ. Goalkeeper trainer Fatawu nso ne ne boys gyina baabi yɛ ɔmo. Yes, nti mate wa. Nti coach no ayi ne mmienu nyinaa. Mate wa se. Ɔpɔn ne nyinaa na Fatawu Dawuda ne ne players no. Because, because of sɛ coach na ambɔ Fatawu Dawuda din ne nti na ɔka saa na. Dabi, deɛ ɔmu ni sɛ sɛ players no ɛne coaches no ɛyɛ training a, na goalkeepers trainer no nso yɛ dɛn ɛne keepers yɛ training wɔ other side. But ne nyinaa mu deɛ wia a wɔn bɛdam ɛma players no ɛne wɔn hyia ɛde si aka ameɛ hwɛ shooting, free kicks, saves a wɔbɛyɛ. Ɛne na coach ne de hwɛ. Ɛna coach ne de hwɛ. Even nyɛ ɔno nko ara na bɛhwɛ, ɔwɔ technical team a ɛbɛhwɛ. Oh wow, saves a wɔyɛ ne deɛ otu sɛ ma ne dɛm ɛbɛboa Na yɛ. wagye apɔ firi Ate sɛ ɛfiri ɛyi coach no. Yeah, sɛ nyɛ ɔno keepers coach no hɔ. Ɔgye hwee mfiri ne nkyɛn biem. Sɛ wahu ne yɛ reality. Yɛbɔ Ɔno keeper ade ne n'ani dɛm. ahu. Yɛbɔ sɛ videos bae. Videos aba a yɛbɔ a Walakot yɛbɔ no hyɛm. Atizigi yɛbɔ no hyɛm. Ti ɛde nasoɔ bi ɛde yɛbɔ a na Asare akye no. Ɛna coach sɛbe coach Aloski ɔnyɛ selfish, ɔno ankasa ɛte n'adwuma ase no. The moment a yɛbɛbɔ Losky game bi saa no. Ɔn sɛ keeper anaa player ɔbɛ start game a yɛn na ɛhwɛ o training. Wate aseɛ? So obi bɛbisa sɛ goalkeeper trainer no ɛne coach no, head coach no, wɔn na wɔ eye a yɛde hwɛ keepers no ma ɔde bɔ? Oh, goalkeeper trainer na bɛyɛ adwuma no dodoɔ no a, wate ase? But ne nyinaa mu no, ɛduru sɛ yɛyɛ abɛyɛ selection na wohwɛ keeper biara ho keka a, wotumi sɛ wei deɛ nka yɛma wei mɛda kɔfata wo deɛ na wobɛtumi de impress yɛn sɛ wɔla kɔt mɛda pom. Ah, asɛm bɛ na wɔkɛn? Serious. Fata o. Deɛ na wobɛtumi aka kyerɛ yɛn sɛ saa bere kɛ nora game no anka yɛma wɔla kɔt mɛda atesigi mɛda deɛ ɔdeɛ ho deɛ na Ah, ɔma na yɛ ama ɔni yɛ option biara. Yes, yɛ sa ne teɛ atesigi yɛ awɔ yɛkɔ AFCON na atesigi da pom na kyerɛfo nɛnɛ da a obi ayi sɛ ofori so na ɔnyɛ adeɛ, but atesigi ne kɔ no mu interest no ne tumi sɛ Ghana lɔski yɛn ne kura no lɔski hɛ yɛyɛ yɛ adwuma yie a, wate ase, yɛ league ne yɛyɛ ne yie a ne yɛn mpanimfoɔ bodo mu akoma ba akyire bɛdi akyi support yɛn players na sikasɛm kɔ yie. Lɔski ebedu bere bi no, lɔski yɛn local players bɛtumi a ɛne the foreigners no bi apere paa sini kɔ na meka kyerɛ Nti no. wɔn sɛ ɛyi Benjamin Asare abie kwan de ama local based A players no. Simple and short, for about 20 good years yɛhu a certain Black players, lɔski ɔmo akɔda ɛno kɔ na ɛfɛn league game mekae certain Liberty fo keeper bi, lɔski Mr Mpopo ɔkɔ ɛno ho popo ɔno a de bɔɔl no to atena mu, yɛhu ne biem lɔski Sɛ ɛnyɛ yɛnya common. Yɛnya Abelola mo nyinaa bɛdi dɛm ase number one ɛde ama Black Stars baara mo mmɔde bɔ no nyɛ bad. Ne nyɛ bad, wate ase? But so wɛ sɛ folk side sɛ ase side sɛ ase deɛ nyɛ common nyɛ Sami Agyemu line Sami Agyemu a line na. Ɛyɛ den kakra sɛ ɔbɛsa abɛda mbiem. Sɛ yɛ edu baabi ne yɛfrɛ Richard Ata ba ɔkɔ ana ɔnyɛ yi. Yeah, nsɛ ɔn deɛ so ɔno kɔ akɔ ne ma ne da nso ɔno kɔ ne ma ne da ɛno kɔ ne one season one day bi, wate ase? But lɔski, I think sɛ sɛ local players ne kɔ na ɔmo yɛ adeɛ a, lɔski ka asɛ bi yɛ ni hɔ. Ɛna this season yɛ keepers na yɛ adeɛ. Ɔwɔ yɛn league no ɔwɔ mu. Yɛ league no mu, Emmanuel Kobi Bibiani Gold Stars ɔnyɛ bad, Lawrence Ɔsɛe Heart of Lions, lɔski ɔnyɛ bad, even kura Aziz ɛwɔ Bɛkyɛm. Lɔski wokɛ keepers yi a 13, 12 clean sheet, 11 clean sheet at the Ghana Premier League. They are commanders wɔ akyire. Lɔski sɛ yɛbɔ Ghana Premier League yɛnya keeper wɔ ha na ɔkɔda yɛn mpo mma yɛ wɔ Black Stars a, lɔski problem bɛ na nkeɛ wɔ biem. Sɛ before sɛ na ɛnura game kora bɛba so no ne yɛn goalkeepers mmiɛnsa nyinaa ɔkɔ mpe wɔ mu a na wala court concede five goals ansa na ɔwɔ na Atizigi na two wɔ goals. Concede ansa na ɔba. Ah yes, Atizigi two goals na Fatawo nso agye ba ayi Benjamin agye baako. Yes, ɛnti ɛkyɛ sɛ wɔyɛ kasa yɛ asɛse wɔ mu a ne yɛde bɛɛ pɛ number one a wɔn sɛ nka yɛyi no ate ase. Lɔski yɛn ni yɛ kurom ha, we have been blessed with local players, local keepers no. Ate ase? Ti sometimes yɛ ama yɛn hwɛ Europe baabi sɛ ɔhwɛ obi sɛ ɔkyɛ akensela ɔno kwan kasa bi a Europe na ɔda hɔ a na ɔsan bɛda ama na ɔyɛ adeɛ. Lɔski ne ɔkyerɛ aholu nyinaa na ɔmo da Heart of Lions sɛm ɛgye mu nyinaa ba then ɛgye mu nyinaa ba bɛ Ghana ha Jɔjɔ no wo mu nyinaa. Jɔjɔ wo mu nyinaa ba ti Ghana no hwɛ a saa gye ɔka a wɔn ne players ɛbɛda Black Stars ne nyinaa ne players a na ɔmo nyinaa yɛ local players pàtó ati ase. Eti ada na yɛn tena se ne yɛn plan ne saa deɛ ne sɛ dɛbi players na ɛwɔ abibire hwa no, lɔski yɛn hyɛ ɔmo nkuran ɔmo sɛ keepers aba kurom aba bɛt ɔmo tu kwan akɔ Africa ha. Yɛn te ɔmo edi kɛn. Na dum meka sɛ bɛkyɛn keeper lɔski no yɛ good papa nso ɔkɔ Africa ha yaa. Abdullahi. Yes, yɛante ne nkakora biem, wate ase? Eti yɛ keeper lɔski wɛ fɛde kasa kɔɔ baako baɛ egyina ba abɛdum fɛde sana kɔɔ baako baɛ egyina ba abɛdum. Lɔski mehwɛ afi season a yɛrebɔ yi ne yɛ league na yɛrebɔ no deɛ a ɛne deɛ mɛgyama sara akɔ akɔ yi ɛkyerɛ sɛ ɛnɛ yɛfrɛ wo sɛ woyɛ local keeper na wo ba a woyɛ foreigner na woboa wo ho yie because ɛyɛ ɔmmɔden bɔ ɛno ne adeɛ bi ɛka ho asɛm no o. Lɔski yɛmfa players a ɔmu sabi ɔmu sɛfata ɔmu yɛ responsible sɛ ɔmɛtumi ada pɔ no mama yɛ. Ɛnyɛ me nua nie bi asɛm o. Ana deɛ meka wote O, ase? mato ase. Ɛnyɛ me nua biara ni asɛm wei deɛ deɛ ɔka nyɛ mato wama ase. mɛda a wamɛda ama yɛdeɛ a yɛwu, wate ase? Ti yɛdeɛ a Atizigi deɛ waba yi ɔyɛ number one, wɔla court daabi Black Star waba mu akyɛ yɛ kɔ Cup kɔ ɔde deɛ qualify qualifications no nti yɛmfa no nkɔda daabi mprempren bɔne te sɛn. Nti for now a yɛnya Benjamin Asare no yɛn keep no. Sure. Sɛ number one for Black Stars. Maybe your next game against Madagascar should be on post. Ɛsɛ ɔdɛm. Okay. Ɛ simple because sese waba abɛda, but ɔda sɛ wɔnyɛ experience ne bi yɛkɔ wa drop no, o de atizigi aba abɛda. Yɛ musa sɛ lɔski Africa terrain no, Africa de woyɛ si bɔ yɛn bɔɔl no, atizigi no ho awura no mu ana wɔlɛ kɔtɔ no ɛne ne mogya nafa ɛnyɛ common, but n sɛ saa ni yɛ den na Benjamin Asare wɔ no nyɛ adwuma ketewa o. Look at the punch, ɔnma wo kwan koraa. Meka kyɛ wo sɛ ɔntumi nte ate ne fɛ ne sɛm sɛ daabi, keeper bi a ɔpɛ na abere abaabɔ biara no, ɔmfa n'adwuma ni agorɔ. Sɛ wohwɛ mu a, players no respect no because the age no wɔ soro. The age no sɛ bɛyɛ bɛyɛ 34, 35. To mo respect ne paa. Yeah, ɛna ɔno nso hwɛ na abrabɔ no, lɔski wɔnyini kaa sɛ abrabɔ no wate ase ɛyɛ ayɛ nsɛm pii, nti saa nkɔfoɔ no deɛ de bia ne yɛ ka sɛ lɔski ɔpani yɛma no bi a dollars bi sɛ ɔmfa nkɔ fie, ɔsɛ hwɛ ne fiefoɔ afena bɔ na Benjamin baabi a wokɔ no deɛ osika nya mu ani o. Yɛne ho ne dada ne yie wotumi kɔ ɔka pono kɔ lɔski wobɛnya ti foforɔ akɔ akɔda bi kɔ wonyini ti no ɔhwɛ ne lɔski atitiki mu deɛ ɔma mɛki awie o, wɔla gɔte wɔ mu sika dada, but wei no sɛbi Olympics to house folk afei kɔ ana shining bi tɔ no so tɔ no bɛda pole mu a, lɔski wodi agorɔ bu kɔn mu ani. Because tama na ɔmo ne Baby Jet mo ɛhyi gyama no, how a no wosi bi yɛ ɔdi asa no asena biribi bi akasa kyerɛ no sɛ yɛ dɛ a ɔbɛ keep go post no mu. Sɛ ɔkɔɔɛ no ɛfa maa no, hwɛ players na ɔmakɔ Blaster dodoɔ no abɔ ɔmo bɛka ho, yɛde bi mu ɛkɔ so akoma emu soa nkɔfoɔ bag, ebi si nkɔfoɔ nneɛma busa ɛtumi lamte mu ati ase dodoɔ no akɔ brɛ aba bɛtɛ. Hwɛ Benjamin Asare na ɛm sɛ ɔkɔɛ no one, lɔski nipa bia wɔ ne favour, nipa bia de Yankopɔn de adua n'anim. Yɛtumi sɛbesɛbe kasa tie obi kɛkɛ, nanso obi wɔ hɔ a, lɔski saa nipa na ɔkasa tie obi no, ɔkɔ n'anim a na ɔsuro sɛ ɔbɛdidi watam. Benjamin Asare afei na ɔkɔ bɛboa with age na ɔpɔn ne nyinaa mu no, lɔski Blaster players ne bu no paa. Wohwɛ na wohwɛ ɔmu bɛrɛ mu si gyama no a ɛnyɛ kɔn hwɛ so akɔ hwɛ a ɛtɔrɔ bi a players bi tumi kɔ afiri ba na kɔm kɔbɔ ɔtwene. Adb fa saa gyama no to so na yɛnhwɛ adeɛ. Yeah, goloski yansan kɔ ne sɛ abakɔsɛm bɛyɛ two big tournament na yɛntumi ankɔ bi. Nti wei no nkɔmmɔdie no, wate ase, wei mu nkɔmmɔdie no ɛbɛhyɛ nkuran mu ɔkyɛ deɛ ada ten saa aba atwa mu no kɔ wei no ɔmampani ka asɛm akyɛ nti wɔn yankɔ bi, nti ɛyɛ players ahodoɔ na abobɔ teams ahodoɔ ahodoɔ no sɛ mo yere mo ho a, mobɛnya team akɛseɛ akɔbɔ. Mo ntem anim, wate aseɛ, mo moma Ghana anim nsa mmerɛ gyam biom yɛ team no, yɛ man no anim no ba fam, wate aseɛ, cause sɛnea Ghana team kɔduru yɛ na berɛ bi a atwa mu ne yɛfɛ de Brazilians no ne nnɛ Ghana aba fam ama lɔski da. Wonim deɛ sa yɛ nwanwa, ɔpɔn no nyinaa mu no, Ghana san so wɔ players a ɔmu wɔ quality sɛ ɔma san so dominate wɔ Europe. Oh, ebia yeah, ebia yɛ team yi koraa deɛ daabi oh, yɛ players ɛ ɔbla star kɔ ahwɛ deɛ ɔmo bɔ ɔbɔ India, Afghanistan, Pakistan, ɔmo si wɔ akɛntɛ no deɛ sɛ in case ɔmo ba ha koraa na etimi reflect wɔ ha pàtó ati ase, but ɔpɔn no nyinaa wɔn mu yɛ players a ɔmo bɔ day in day out a players ne bi mpo ba a Mikel Arteta tumi ka sɛ Partey ɛyare, next game na ɔbɔ. He very crucial. Boyaski asɛm ɛnyɛ pere asɛm asi kɔbɔ na mafɔ na adwuma nyinaa kuta no. Hwɛ Nak Williams, ate ase, yɛ wie yɛ anansa ho nka se yɛ kɔ AFCON, yɛ firi mu a na de play mɛfa no kɔ ɛ goal. Sanity nti ɛkyɛ sɛ lɔski yɛ players na ɛwɔ sɛsi ya no, lɔski ɔmu yɛ better players. Deɛ aka ne sɛ yɛbɛnya coach a ɔbɛtumi ablend wɔn abom na ɛtumi affect on the field of play na afei na ɛbɛkyɛ players wɔm goal hyɛ. Ɔmu nim yɛ dada. Ɔmu nim yɛ dada, nti deɛ aka ne sɛ ɔtate saa bɛyi so no, cause hwɛ deɛ ɛma national team ne deɛ ada yi ne yɛ nwa ne sɛ yɛbɔ national team yɛ different. National team deɛ nipa no ba a ɛnkyɛ yɛ ɔda fiada bi a mɛnɛ kɔsɛ na wɔbɔ bɔɔl, ate ase, ti yɛ coach na sɛ tactically Onya onya adeɛ adeɛ a ɔbɛbrɛ cause ebi firi ha, ebi firi ha, ebi firi ha ne yɛbɛka ɛyɛ bom. Frɛfrɛ kɔbɔ. Saa na teɛ. Obi wɔ kora na obi bɔ 10 ɔwɔ ne club, baako so bɔ 10 wɔ ne club, two number tens na aba. Wobɛbɔ ne sɛ na ayeye wɔtɛtɛ sɛ nora nneɛma ɛyɛ winger bɛyɛ wotu sɛ ɔdrop ba midfield, wote ase, nti no ɛkyerɛ sɛ wopa a na osua adeɛ kakra sɛ na bi a na wabɛtumi akɔ, because wɔsi yɛn Black Stars ne deɛ me mede wɔ gyidie sɛ nneɛma bɛtumi asesa. Okay, me ne wo bɛwie, mebisa wei na afei mafa course no. Before sɛ Owura Kofi Adams ɛbɛyɛ sports minister no, baabi a n'ani wɔ paa yɛ technical team no. Otto Addo platform bi a obɛnya biara na wɔbɔ ɔpanyin no din. Ɛno adeɛ ɛsiiɛ no ɛbɛma ɔpanyin no anya nidasoɔ bi wɔ coach no mu sɛ yɛbɛ maintain no. Lɔski deɛ si nnura no deɛ meyɛ sure sɛ honourable ɛka sɛ yɛ crucial games o. Ɛnɛ games da anim. Yɛwɔ two. Yeah, nti yɛwie wei a, ne yɛ yɛwie wei no, yɛkɔ Madagascar. Bɔhwɛ ɔpanin ne nkɔmmɔdie mu a, ebire bi ɔka sɛ ɛyɛ ne nwa sɛ still na no Otto Addo ɛda so te hɔ. Ɛda so te hɔ. As a head Na ɔne coach. mpanimfoɔ no sɛ wɔbusa wɔn sɛ deɛ nti na ɔde gu so yɛ adwuma. Ɛkyerɛ sɛ ɔno ankasa no, coach no, ɔntrust no. Nti na mebisa wo sɛ ɔpɔn deɛ nnora ɛsiiɛ sɛ coach no ɛgyina dugout atoto nneɛma ma Ghana ahyɛ enum, ɔpanyini no bɛnya gyidie, ɔkɔda a ɔbɛnya gyidie sɛ, ah, coach a na mekeka no asɛm yi foɔ no a yɛbɛfa. Lɔski, wakɔ school saa, wokɔ a bi wɔ a 12, 10, 5, 20th, second, ka nokorɛ nti wɔbɛgye wadi? Dabi. Dabɛ na abɛdi first? Wonam to ebi wɔ ha 20, ebi wɔ 15, ebi wɔ 10, ebi wɔ 12, nti dabɛ na aba bɛdu one hɔ bi? Nti metwi w'anim kakra na wakɔdi first. Dabi, adwene ne ɛnuru hɔ, menya adeɛ nuru hɔ, nipa na ɔdi first waben kyɛn me. Ɛna meka sɛ me asɛ yi no, father no, me metwi w'anim kakra na wafa ho akɔdi first. Dabi. Na kyerɛ sɛ ayɛ yie. Ɛno no kyerɛ sɛ ɛyɛ one season wonder ana one day wonder. Dabi o, ade no manya adeɛ. Mabɔn wɔ class wɔ na papa ɔde matena ase de bia wotwi m'anim, nti woatwi m'anim ato the sense sɛ mayɛ me homework yie na makɔdi first. Wei de sɛ nka yɛ good news ɛde ma wo as a father no. Lɔski, wohwɛ sports minister adwene a wɔde baeɛ no deɛ, kyerɛ sɛ Otto Addo nankasa ɔno ɔnye ne ni, ɔhwɛ ne nkɔmmɔdeɛ mu, ɔnye ne ni. Ɔpɔn deɛ ɔnura wayɛ nyinaa. Dabi, ɔno adeɛ nkɔ adeɛ, ɔmenyɛ sɔ sɛ wada kɔ adwene ho da sɛ ɔde ba bɛ gyeagye ɔpanin no, cause ɔte akyire no, ɔhu ɔpanin ne mmɔdenbɔ ne statistics a naano wode to yɛn Facebook, wohu deɛ ɛsi yɛ ɔpanin ne games a wabɔ, goals a yɛahyɛ no, ne winning rate yɛ 20%. Ɔno nso ɔyɛ obi a football onim bi, onim, ɔte aseɛ. Eti no sɛ nura game nko a 5-0 nti no yɛn keep Otto Addo for 6 years, 7 years, dabi. Ɔpanin bi a nyina deɛ bi asa da, panin bi a panin due matemante ɔbɛyɛ din. Asɛ wɔhu wɔhu wɔhu. Wɔhu yi, oh okay, ɛno ade ma ho sɛ mmɔdebɔde yɛ ɔnka ho asa, wode ewusa no koraa, ɔbɛkeep mute. Oh, yɛhwɛ no kakra, next game against Madagascar, Ghana kò hwie gu bi yɛ 3-0. Okay, n yɛ sure sɛ sports minister bɛ keep one game de yɛn fa as a player? Maybe no players ɛbɔ yɛ yi baako pagya ne mmɔden bɔ mu paa, ɔte ase, but yɛn fa no agyagye sɛ player wei deɛ, ɔno deɛ, cause ɛtɔrɔ bi a, that's how it is. So those kind of things, Otto Addo deɛ, sports minister ɔnka sɛ bi ɔbɛpa ɔyɛ ne nkɔmmɔdie mu deɛ, ɔte mu sɛ nea ɛkɔ no sɛ wɔntuma impress no ne mmɔden bɔ ne yɛntuma mpagya na sɛ wɔama yɛntuma nqualify ankɔ World Cup deɛ a, Na obi gya ne kwan. because one, ne contract no, wɔn ka kyerɛ sɛ AFCON wɔntumi amfa yɛn qualify a, Amfa yɛn kɔ ɔsɛ World Cup. ɛpam no. Ɛdeɛ ne World Cup, AFCON no is a failure for now, ti World Cup no nso ankɔ yie a, Danoski ɔsɛ ɛpam no. Ti sɛnea wɔka no mu sɛ sports minister deɛ, ɔne ne ni problem bia, but nipa biara no sɛ ɛbɛpam wo a, it depends ɛwɔ ɔmɔden bom. Wate ate aseɛ, nipa biara ne mmɔden bɔ sɛ wode ɛwɔ ha yi, ɔmampanimfoɔ tumi de bi kɔtoto department bi a, wei deɛ ɔmampanin se ɛyɛ adwuma no a ɔyɛ no fa si. That means sɛ adwuma no ɔmampanin bi ɛhwehwɛ no sɛ nka ɔyɛɛyɛ a, anka ɔmpam ne da. Mahu MP bi a, lɔski, ɔno ase wɔ nyina bi ma ne mpanimfoɔ atutu ntoma akɔ party sɛ ɔpanin wɔ anyina yɛwu. Ɛnyɛ kɔmɔ. That means sɛ nipa no yɛ dɛn? Ho pɛ n'asɛm. Ɔyɛ adwuma pa nti Otto Addo, lɔski, ɔyeyɛ ne yie a, Ghanafoɔ nyinaa sɛ yɛhwɛ bi. Ɛnyɛ sports minister nko a na ɛhwɛ sɛ mmɔdenbɔ no kɔ yie a. Yɛn nyinaa bɛtaa n'akyi. Saa na sports minister mpo sɔre gyina sɛ ɔpam no, yɛbɛka sɛ ɔpanin gyae. Yɛmpene. Wei deɛ ɛne ɛna ɛka ase yɛmpɛ, but improvement aba because ne player coaches aba no dodo kɔ si bɛn no, ɔmo pa new coach, lɔski bɛyɛ 32 years, nkwadaa nketenkete ɔfɛ obi yɛ dɛn ɛnyini wɔ bɔɔl no mu. Hwɛ Europe, hwɛ coaches aba yi, nkwadaa obi yɛ esua adeɛ, but I think sɛ the only thing Otto Addo betumi ayɛ ne sɛ ɔn surprise yɛn. Ghanafoɔ ɔmo yɛ ne ɛnyɛ ne ni no, ɔmo yɛ ne mu ngu ase. O de quotation ba yana. Oh, mede bi bae, ate ase, ti ɔma like ɔma Ghanafoɔ akoma san bɛdi akyire na yɛnka sɛ berɛ bi coach bi baa ne yɛnyini ni, ɔbaa sɛ as a scout ɛwɔ Dortmund. Veloski, akyire no ɔma yɛni bɛgyee ɛma ne gye yɛ dɛn ɛtumi baa, but sɛ toa so sɛ bi a na yɛawe ne ɔkyɛn alu so deɛ a. Sɛ abakɔ asɛm ne din baako da so ɛda hɔ o. Deɛ deɛ. Wɔde yɛ qualify kɔ World Cup. Oh. World Cup sɛ ɛkɔ yɛduru hɛn yɛntumi ankɔ baabiara, ate aseɛ. Ɔpɔn sɛ ɔde qualify, okay, ɛyi AFCON no nso ɛ Morocco yɛbɛkɔ bi anaa? Yɛnkɔ bi. Sɛ ɔno ana yɛ coach, ate aseɛ, nti no ɔnya ɔnsua lɔski yɛ oyi fam mpanimfoɔ bi ne wɔde ni nkɔmmɔ, ɔne coach na ɔba no, assistant no, technical director no, ɔmo mu nkɔmmɔ. Me ma ideas ne deɛ sei na teɛ, but bɛboa me ma yɛnkɔ yɛn anim. Ɛyɛ team work. Ɛba a wonyɛ na mɔdwa abasebɔdeɛ no o. Kɔso wodeɛ no deɛ, obi anim sɛ nneɛma no wɔ fam kakra, but coach a ɔba yi deɛ, lɔski, sɛ ɔde wo ho bata no. na wobusa ne nsɛm firi ne hɔ a, na sika ten sɛ wonya problem bi. Ɛte Ghanafoɔ deɛ, Otto Addo wɔyɛ Ghana ni, yɛntan no. Wate aseɛ? But coach deɛ, sɛ yɛampamo no a, ɔno ɔyɛ aware coaches are hired to be fired. Wɔn deɛ, wɔn adwuma no deɛ Wɔn mu yɛ sɛ aware. Wɔn te aseɛ. Yɛngu team bi ampamo players sɛ obiara nkɔ na coach ntena da yɛnsi. Okura deɛ, pɛ wasɛm head coach kɔ ɛne ama watena ase, woyɛ dɔba no, nti wodeɛ sɛ wohyɛ ase na wosua adeɛ. Wate aseɛ? Sɛ na bɛyɛ nneɛma bɛtumi akɔ, because Ghana ne deɛ, yɛde bɔɔl no, yɛne gye hu ɔno ahu nipa Oh, ɛbaeɛ. Yɛne yɛpɛ bɔɔl, nti yɛbɛhwɛ bɔɔl. Ɔpɔ deɛ bɛkɔ bi yɛ ne gye ho. Yɛbɛtua 200 100 150 na sɛ wɔnya results a, coach ɔde bɛkyɛw. Dabi. Ɛno a ma bi de video bi asɛnde o, stadium hɔ na ɛhɔ ayɛ ma ebi foro gate, ebi foro wall na eti asim osi hɔ no, nyɛ asɛm ketewa. Tó sɛ kyerɛ sɛ Ghana ne deɛ, atene wɔ yɛn mu. Ɛyɛ yɛn mogya na ade baako a ɛbɛyɛ gya no sɛ yɛbɔ AFCON ne Ghana yɛ teams a aqualify ne yɛn nkɔ bie, ɛbɛyɛ awerɛwɔ sɛm akyɛ biribiara. Sɛ Nyame yɛ adom a, ɛbɛbɔ afɔ no ne Sɛ sɛ yɛ yɛnya akyi a nkɔɛ. yɛhwɛ a, yɛnya bi. Yɛnya nkɔɛ nti na yɛhu ɛhɔ yɛ ayɛ din players no. sɛ ɔmo bɔ bi. Ɛn, yɛnya nkɔɛ ntia wate ase, yɛbɛyi yɛ aman na ɔmo bɔ no na Ghana nka ho. Afei commentary yɛbɛyɛ wo den, wobɛbrɛ paa, because woyɛ ano ayɛ ne sɛn, wote aseɛ? Bɛ Ghana wɔ mu a, yɛbɛbɔ akɔduru baabi, Ghana fim kɔ, okay ne yɛ. Woyɛ koraa, wohu sɛ Oh yes, no problem. World Cup yɛbɛyi team sɛ ɛba no na Ghana nsan so nka ho biom, owura bɛho ayɛ sɛ lɔski nipa awu da na obɛwu na ɛya da ɛbɛsie no, na mmom wuo no sɛ wɔhyɛ fridge mu a, yɛ na ɛwɔ fam kakra, na mmom sɛ yɛsie yɛbɛsie no no a, nti Ghana sɛ yɛnya nqualify no, lɔski asɛ ɛhɛ da nyɛ ya, na mmom ade ɛbɛhyɛ aseɛ. Nti no, lɔski Ghana mese the only thing aka ɛne sɛ lɔski Ghana yɛbɛtumi abɔ mmɔden, yɛbɛtumi akɔfa to World Cup na aten sɛ ɛbɛboa yɛn. Ɛna wo ne Prof so di nkɔmmɔ about jerseys no. Jerseys no. Yeah, ɛyɛ very very important paa. But lɔski Ghana deɛ yɛsɛ deɛ no a wohu yɛ no ɛyɛ. Ah ya, ɛyɛ, but Ghana so so yɛahyɛ white jersey de agye de AFCON no bi da. Ɛhɛn, first one afei 1982 deɛ na yɛ white jersey. Ati ase, bɛ asɛ saa jersey yellow no, asɛ spirit na ɛwɔ mu no ano ɛden ya kɔ. Meka sɛ bere a na yɛhwɛhwɛ Ghana game ne yɛsusua no nyinaa no, na no ana ne yɛbɛhu yɛ. Ɛhɛn, nti mpanimfoɔ sɛ owurɛ fi okurom hene abɛn a yɛ na Nti sɛ Prof wɔ hɔ. Yeah, Prof Prof wɔ. boa ADB na mompɛ kane no last time jersey no bi nto so na yɛnhwɛ adeɛ. Boa no mo na mohwɛ sɛ mobɛtumi anya saa yellow one no deɛ na abɛdi mu hyɛ no. Abedi a na sɛ mekɔhwɛ Ghana ne sɛ Malawi 96, mehwɛ Abedi mu ne yɛ kyɛ sɛ wotumi sɛ Kwame ayi sɛ players no sɛ yes, na spirit na no ɛden. Ibi mpo yɛne no a yɛnyini ba no, yɛbɛhu saa adeɛ no. Ate ase? Ti but ɔnsɛ ne de yɛasesa no ama nɛ akɔ yɛn ho kakra. White no yɛde Sɛ yɛyi yɛbɔ bi no, obi anka nkyɛ sɛ yɛ Ghana. Ɔnhwɛ wohu wohu. sɛ Black Stars no. Yes, but Ghana no so deɛ, anka yɛabɛti ha no sɛ yɛyɛ yellow na ne yɛhyɛ yellow and white yɛ na ne yɛhyɛ. But yɛn deɛ, aseɛ de nwera ntwera bi o, sɛ eyi bi Kente. Adada kente bi dada Yeah, no. kente. Na nika no nso nhyɛ da nya akɔdɔ bi, ate ase? Nti no mihu ni sɛ lɔski minim sɛ Pumafoɔ bɛtumi ayɛ biribi saa ama Oh, sɛ sɛ ɛdepend design a Yeah, oh, yes. ɔman no pɛ no. Wate ase, yɛde kɔnkɔn ade ɔmbɛyɛ, ɔmo ntumi nka sɛ ɔmo nyɛ. Kɔ Cameroon a kyerɛ for years sɛ ɔmo no yellow no mbɛhyɛ. Wate ase? Nigeria for the same thing, ɔn sɛ wohwɛ Cote d'Ivoire, the same, ɔmo nso jersey no noa na ɔmo ayɛ kakraka. Nti no saa te no, mehu ni sɛ mpanimfoɔ so yɛ ɛbɛboa, but wei wobɛhwɛ the next tournament a ɛbɛba sɛ bɛba akɔbɔ na jersey na sɛ akɔtesena akɔyɛ foforɔ. Ɛba no sa Ghana yɛ hu dodoɔ no aba a bisa sɛ nti ah, yɛ jersey yi deɛ, asɛ deɛ adeɛ asesɛn nti ɛno nso maybe obi wɔ sɛ ɔbelieve saa adeɛ no. Cause ɛno ne yɛne yɛsi so ayɛ ba no, ɛno na ne yɛhwɛ azuma no ɛsen bɔ box na nika ɛhyɛ no sɛ star yi, ate ase? Yellow yi, Black Black Star Star yi yi gye hyɛ star no ne tum sɛ dɛm. wei di wohu na tum sɛ Ghana ni nie bɛn na Ghana ni ba a ɔnhwɛ abɛka sɛ wei deɛ, ate ase? Nti no lɔski yɛn hyɛ boys no wɔ sɛ biribiara bɛkɔ edi ama yɛn na Ghana yɛawerɛ no a ahoɔ no. Lɔski yɛn san so nya ne biem. Lɔski na me quotation de bɛyɛ deɛ ɛyɛ nsɛm pii o. Saa. Yeah, na ɛbɛbɔ boys n'aba so yeah, anaa? Ɛyɛ abasobɔ de na ɛma ne nsi hɔ a. Oh, okay. Ɛne kwasi ɛma ne si hɔ a. Wei na yɛnya no, ade baako a yɛna coaches no bi ka sɛ the moment a wo ne team bi kɔhyia, lɔski na wohyɛ ne kɛseɛ a, ɔnhwɛ a wo tirim bɛyɛ wo dɛ. Nti Chris Peguy, psychologist no, ɔne boys no nkasa. Ɔwɔ adwuma yɛ anaa? Ɔwɔ adwuma yɛ paa. Ɔpɔn wei Yes. nyinaa. Yes, ne ni. Yeah. Wei yɛ tete ne deɛ na Tete deɛ no bia, yes, wei ne hyɛ wɔ ne deɛ a na yɛ sɛ yellow, red, green, green no, yeah, green one, yeah. Ah, wei yɛ tete jersey na na yɛhyɛ no. Yeah. Oh, okay. Yeah, wei ne deɛ na ɛsɛ hyɛ wɔ wei ne ebehu paa, Abedi Pele mu jersey Abedi ne Pele deɛ. mu jersey ne deɛ. Yes, Kwame ayi mu ne other players a ɔdoɔ na wɔn si so, wei na wɔn hyɛ. Oh, okay. Ɛhɛn, nti wei ne wotwam na yi yi asɛ ogyina kɔhwɛ bi kɔ spirit na no ɛden. Oh, yeah. Gye tua toɔ paa. Bɛɛ ne deɛ na ayɛ yɛ yi na ne sɛ ne hwɛ na ayɛ den kakra, ne hwɛ na ayɛ den paa. Ti Lɔski, Okay. ɛni kwa sɛ Nti ADB ɛda ase. Yeah, ɛni kwa sɛ players no ɔmo ɔmo ani gye pii. Wate ate aseɛ? Okay. Because sɛ ɔmo ani gye a, ɔnhwɛ yi a na ade no ɛba abɛha because Ghana sɛ yɛ top group no. Ti yɛ kɔ 13. Yɛ 12. Yɛ kɔ 12 points ya. 12. Ti 12, 10, 9, 8 na afei yes. Nti Lɔski, Madagascar so ha adwen. Ɔmo ha adwen o. Ɔmo ha adwen. Ɔmo aba ha pɛn. Yɛ ne ɔmo so wɔ hɔ no nyɛ easy. Ɛsɛ o check the AFCON deɛ ne World Cup na ɔmo wɔ mu saa. Ɔmo no deɛ Lɔski ɛnyɛ sɛ yɛ kɔ World Cup de ɔmo ankɔ bi a ɔmo ne problem. But deɛ ɔmo ne sɛ ɔmo bɛtumi afrustrate o. Ɔn sa sa saa ne teɛ. Oh yeah. Wobɛnya player baako ɔbɛyi ne ho. Na ɔhaw. Na ɔhaw. Wopɛ win no obi mpo maybe draw no was because Mali fo akɔ away Lɔski Comoros ɛkɔ lose yɛ no Mali akɔhyɛ ɔmo 3-0. Nti ɔmo bɛtumi akɔlify akɔ World Cup no nyinaa na so ma start sɛ ɔmo yi ɔmo ho. Nti sɛ ɔman bi sɛ ohun sɛ Senegal ne yɛn kɔ obi da no sɛ ne yɛ yɛsoso ebi yɛ so yɛ brɛ nie. Saa de sɛ biribi abɛtumi asi. Oh yeah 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 yeah. Sɛ AFCON ya AFCON ya kɔ bi da, World Cup yɛn kɔ bi da. Yɛbɛtumi akɔgye World Cup. Cause yɛn wɔ certain countries ɛmu Africa ho so Togo nyinaa kɔ World Cup da. Ɛmu nkɔ obi na ɔmu te ɔmu baabi no. Eti bedu brɛ bi no ɔmu si bɛtumi awa abɛ haw. Na ɔmu te fie na ɔmu kɔ. Saa na teɛ. Owura bɛ ho sɛ group a mi wɔm. Lɔski ɛyɛ awɛ wosɛm Comoros kɔ World Cup, Madagascar kɔ World Cup, Mali kɔ World Cup. Mali wɔ quality players paa. Sɛ o hwɛ AFCON yɛ group a na yɛwɔ mu a yɛnyɛ Sudan ne Angola ɔmo kɔ AFCON na Ghana yɛ te fie. Sɛ ɔsɛ yes Sudan ɔkɔ yi ɔnkɔgye ɔgye yɛ nyɛ nɛ 57 mu wakyɛ Angola ɔnkɔbɔ brɛ biara ɔte ase 2010 semi final akɔtena no baabi dii World Cup ɔnkɔbɔ brɛ abɛlɔski ɔbɛha wadwen. Nti Lɔski this is how it is. Comoros bɛha wo, Madagascar bɛha ɔte ase bɛ Lɔski deɛ aka sɛ Ghana hwɛ yɛ de yɛ ɛbɛda hɔ yi baako bi yɛ de bɛto sɛ nti ɔte ase white white na yeah. Wei no kora sɛ wei kora deɛ yɛ ba so deɛ yɛ sɛ tete deɛ ni bi a wei no na ɔmo sesa no kɔyɛ no kente no kente no yes. Ah, kente no yes yes nti ate sɛ wei na na yɛ de other ones ana deɛ Kevin mu bɛhyɛ no kente bi na Kevin mu bɛhyɛ kente bi dada no ne nika na no yes na na pɔmu ne nsa no wɔ fam paa. Lɔski yɛn ho hyɛ bɔ ɛsen wɔ sɛ ɛyɛ wɔn ma Ghana fo nia ani agye ne mum. Lɔski deɛ ɛbɛka ne sɛ ebi nsa mmerɛ biem this is how we expecting. Sɛ boys no deɛ so far ɛno adeɛ positives no ne dɔɔso paa sɛ wɔn yɛ ne saa ma yɛn a yɛn ani bɛgye because de bia meka sɛ nipa da sani bi a wɔ wiase a ɛwɔ sɛ wogya legacy de toɔ. Wokɔfa squad a yɛde qualify for the AFCON yɛntumi ankɔ AFCON na akyena bi no yɛbɛyi aba wokɔ 2004 a yɛntumi ankɔ Tunisia no bi wote aseɛ. Nti list no bɛba wei mu na yɛntumi amfɔ yɛankɔ no o ne da hɔ sɛ AFCON yi wɔn mu ntumi amfɔ yɛankɔ yɛka ho nti World Cup yi yɛbɛsa aka paate bɔɔl ɔbɔ no Arsenal nyinaa nti wɔntumi Inaki ntumi wate aseɛ na Nico mu kɔ World Cup Lɔski na Inaki mu ntumi ankɔ aten sɛ ɛha adwene Lɔski bɛ hwɛ Facebook so ho ɛhɛn nti wei nsɛm pii wei gye si awerɛ bɛho player kora ɛhyɛ wo a wei de sɛ mo nfa mɔbɔ wei na yɛ ɔmo hyɛ ɔmo hyɛ yɛ ɔmo hyɛ gu so no wei de mo nfa mɔ wei kura ɔpɔn nyinaa kora nyɛ sɛ ɔbɛ kala no wei de tuma wei de ɔmo ha adwene wei de mo nfa mɔbɔ ɔmo nfa mɔbɔ bɛtɛ nhyɛ nkran ɛm sɛ warm up nhyɛ nkran nhyɛ nkran ahoɔden nim yɛ ahoɔden nim ɛsɛ bi wɔ wɔ saa ne teɛ yes sunsun bi anim dabi ɔsɛ na ne yɛ ka France fo n'asɛm no this ne deɛ because nipa no sɛ jesi bɔ bɔɔl paa jesi bɔ bɔɔl paa ɛbɔ bɔɔl paa ti adi ntina kɔtɔkɔfo de bi a red has ebe bi kɔ asfo jesi bi ba na fans ne bu ɔfu sɛ ɔmo kura ɔmo hu ɔmo kala ne yɛ wɔ hɛnfa ati ase kura no ne spirit na ɔmo mu di kan gye team ne si hɔ ti nea ne sɛ ɔbɛnyi no ɔama ame to a ɛbɛyɛ ne ya ati ase nti no yɛn yɛ deɛ yɛ Ghana deɛ jesi yɛ de yɛn kɔ tournament no yɛn ni a ne yɛ hyɛ wɔn se wɔn nyɛma yɛn ɛdi kɔ ase yɛ yɛ identity ati ase Ghana deɛ yɛde yɛduru the promised land no jesi aboa yɛn no ɛni kɔ ase yɛdi ho agorɔ ɛhɛn saa na teɛ Lɔski ɛni yɛbɛdi nkɔmɔ kakra wɔ Bible mu. Yɛbɛkɔ Galatikofoɔ nwoma tire ne 6 nkyɛmu a ɛyɛ 9. Wɔse na mo mma yɛ mmerɛ papayɛ papayɛ mu. Na sɛ yɛampa aba a yɛbɛtwa so aba ne berɛ mu. Asɛm a meka mu oduro. Wɔse ne kwan sɛ yɛbrɛ mo mma yɛ mmerɛ papayɛ mu. Na sɛ yɛampa aba a yɛbɛtwa so aba ne berɛ mu. Yɛbɛdi sɛ mfasoɔ daakye bi. Yes. Ti deɛ Blasters yɛyɛ no ne kwan sɛ wɔn aba mu bu anaasɛ wɔn tirim yɛ wɔn dɛ na wɔn kɔ so ayɛ ne se adaakye bi no ɛso bɛba mfa so ɛde ama ɔman no. It's so simple and short. Sɛ wɔn yiri wɔn ho Lɔski na wɔn ampa aba a ebedu bere bi no Players na ɔmo si akan wɔ other teams na ɛwɔ fam no, ebehu players lɔsika ɔmo si akan ɔ bigger stage, because ebehu Ghana players a na ebi ni Chelsea, ebi wɔ Juventus, ebi wɔ AC, ebi wɔ Udinese. Wate ase? Sɛ ɔyere ho bɔbɔ ne yie a, lɔsika ebenya nneɛma mu a Lyon, obɛfiri Lyon aba England, Lyon ɔbɛfiri hɔ aba Spain, ebɛtumi apen te wobɔ abrabɔ pa. Lɔsika ebedu beebi no, ebɛtwa so aba. Meda ase pii. Okay, me nso meda ase. Abusuafoɔ, afei na yɛde Free Your Mind no aba na wieɛ. Deɛ aka no, me callers no nso bɛbɔ awura mu na ɔmo nso abɛdi nkɔmmɔ kakra. Ɛno Black Stars game no a ɛkɔɔ so no, wonya akonya hwɛ bi, wohu ne sɛ team no ayɛ yie. Coach Otto Addo ɛne ne boys no mmɔden bɔ no, wohu ne sɛ for now deɛ, ɔsɛ yɛnya gyidie ɛwɔ technical team no mu sɛ wɔmɛtumi ɛde akɔpie wɔ World Cup a Nyame yɛ adom a yɛkɔ akɔbɔ no. Ɛne ada ɛyɛ a wohuiɛ ɛwɔ pitch no so anaasɛ field no so no, wɔbɛtumi ɛde wode aba. 0536 30 40 72, 0536 30 40 72. Yɛwie a, yɛbɛkɔ amanɔne na yɛakɔgye hɔ nsɛm no nso atumi ɛde abrɛ wo. Hello, good morning. Mebakyɛ no pɛ wode wo kasa firi hi o. Mebakyɛ gyina baabi yɛ o, lines no mu break it down kakra. Hello. Major Paul ni bɛni kurom. Ah, Major Paul, mepakyɛ ntie wei. Yo, anɔpɛ deɛ, yɛbɛda mo ase ɛwɔ sports a wɔde ama yɛ anɔpɛ yi. Good. Na ɛno na nso yɛbɔ Black Stars, yɛbɔ mo aba so. Na deɛ ka ne sɛ charge foɔ deɛ, ɛno sɛ obiara hyɛ wɔn, obiara hyɛ wɔn, nti wɔn a wɔyɛ position kɛseɛ biara ɛboro so a ka yɛ fi ntumi nhyɛ wɔn. Na mmom no, wɔn kɔ Madagascar no, Gascar no ho, wɔn kɔ no, wɔn kɔ yerɛ wɔn ho na wɔn ntumi nhyɛ ɛma yɛn ne yɛn ho sampa adeɛ no yie. Na keeper no nso, ɛno na wɔyɛ adeɛ. Meyɛ Kɔtɔkɔni, but house ni akɔ dam no a na sɛ ɔyɛ local no deɛ, bɛboa yɛ nyinaa na wabie kwan no ama locals no. Ɛno ani ɛden ne ani bere a na ɔyi gyina mu no, masa ɔkyɛ ɔsobɔ a yɛde no ato buo mu a ɛkɔm de no. Ɔkyɛ aman no. Woyɛ a wode sie, wobɛtwa. Saa na tie, meda ase. Me nso meda ase, ɔpɛn kɛseɛ. Yɛgu so a yɛfa wo kɔɔ no, wobɔ wuram a, wo nso wobɛdi nkɔmmɔ wɔ show yi so. Number no a mede to dwa no, 0536 30 40 72. Facebook foɔ, mobɔ wuram a, yɛbɛfa wo na yɛdi nkɔmmɔ. Hello, good morning. Yeah, Classy. Coach Bongo, mepakyɛ nti wa nɔpɛ yi. Yeah, good morning. Jema Bukati. Yeah, master statistician. Lucky. Senior. Bukati, yeah, no, I adwuma no. Na me bɔ mpaeɛ sɛ yɛkɔ Morocco no a, ɛsɛ yɛde no kɔ Morocco bi. Na ɔma Otto Addo advice. Yɛde Nyame ase, deɛ yɛpɛ no a yɛsɛ aka no. Yeah, Nyame adoma, Monday yɛbɛnya 3 points afiri Madagascar hɔ. Straight. Inaki Williams ɛbɛhyɛ two goals ɛwɔ hɔ nom. Lucky, wo yɛ afrɛ me ɔfɔ na wo nɔmba na fi ma yi mi so wae. Mate. Coach no. Okay. Yɛgu so a yɛfa course no, wobɛtumi abɔ awuram na yɛdi nkɔmmɔ. Ma memfa next caller. Hello, good morning. Yeah, good morning, boss. Mebakyɛ anɔpɛ, wode wo kasa firi hi o. Oh, PJ representing Yoguafo. Oh, okay, mepakyɛ ntie o, panyin kɛseɛ. Ah, boss, wo na wo mesrɛ na wo ba mesrɛ ba mesrɛ sɛ saa wei no wobɔ wie a, after wo qualify a, wobɛsa kɔ next ɛyɛ na. Dabi, wo qualify no ano na wokɔ straight. Ɛna no straight forward. Mepakyɛ an. Ah, yo, ɛnim na wase paa, nda mo ase, nkyerɛ mu, nda mo ase. Okay, yɛn nso yɛda ase anɔpɛ yi. Mepakyɛ nso bɛtumi abɔ awuram na yɛne wo atoa so adi nkɔmmɔ ɛwɔ show yi so. Yɛde yɛaka yɛ deɛ wɔ ha, aka wo nso wo deɛ ne yɛtwɛn. Hello, good morning. Yeah, good morning. Mepakyɛ anɔpɛ, wodi wo kasa firi hi o. Me ho ɔne mu na me ho tirim asa abobo ya. Mepakyɛ yɛnkɔ yɛ tie o. Da ase na adwuma pa mo bɔ ma yɛ. Adwuma da ase. Nwura sɛ mi ka sɛ bia from 5 to 9 na mi pɛ na wɔn anya five no. Nanso oyi no yɛnfa eti wɔn anyɛ yɛ dɛ bebree. Wɔn next game no wɔn san win ma yɛ ansa. Oyi dɛ kyɛ sɛ gɔ baabi na wɔn anya adi nti no. Yɛde tu yɛ tirim sɛ wɔn ayɛ adeɛ na wɔn tirim yɛ wɔn dɛ, next game no wɔn kɔ lose ana yɛ san yɛ fun asa ati. Yɛ bɔ mpa pa sɛ wɔn hyɛ sɛ wɔn yɛ adeɛ ma yɛ na yɛntumi nya World Cup no bi nkɔ. Ɛno mo ne Nyame yɛ adwuma. Mate, yɛda ase paa. Wo nso wobɛtumi abɔ awura mu, 0536 30 40 72. Na ɛnkyɛ yɛbɛkɔ amanɔne aba na yɛakɔfa hɔ nsɛm no nso. Wobɔ awura mu a, yɛbɛfa wo. Anɔpɛ Black Star game no, yɛde ho nkɔmmɔ pii. Ɛnora wonya akonya hwee bi na wohu ne sɛ team no ayɛ yie because yɛahyɛ num. Coach yi bae, wɔhyɛ num sɛ yɛakyɛ. Ɛnora akonya no bae ɛma five goals ɛna boys no hyɛ. Hello, good morning. Pastor, good morning. Mebakyɛ dɔfoɔ, anɔpɛ wode nkasa firi hi o. Na me pastor, yɛfrɛ me Yaw, mekasa firi Pɛmu kurom. Yaw, Pone kurom, mepakyɛ mentie wei. Yɛda wo ase ne adwuma pa a bere biara moma yɛhu. Nea yɛka ne sɛ Nyame nhyira mo paa. Amen ɔnhyira wo nso. Yɛbɔ mmeranteɛ no aba so paa firi sɛ Nora moabɔ mo ho mmɔden. Nora the way a Ghana koraa yɛnya vem no ɛno nso koraa ka ho ma nkonimdie no ɛyɛ dɛ ɛtumi aba. Yes. Yɛgye di sɛ wɔbɛtoa so saa ma biribiara akɔ so wano wano. Okay. Ɛna Nora nso me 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 prepare me sɛ nka mɛ mɛyɛ mɛkɔ kɔpɛ no wɔ TV so me tu mmirika kɔdu fie a ɛɛ ɛɛ yi yɛfrɛ sɛn ɛɛ ɛɛ GTV a ntumi ayi. Ɛne deɛ Mehu nea nti a ɛba saa. Ɛne deɛ ɛni ho asɛm ka wadaroma why. Mo yɛda wase. Okay yɛn nso yɛda ase paa ɛne deɛ yɛni ho asɛm ka hɛn sɛ ama TV so anaasɛ wanya bi anhwɛ no ɛne yɛne yɛyɛ ho hwee nyɛ yie. Hello good morning. Hello, good morning. Me ba chana podi kasa firi yi o. Yɛfrɛ yɛ ɔgye mu kasa firi yɛ Yɛ wagye me ba kyɛ yɛ ti ɔno pɛ. Maame nkyia ne team no. Yagye wo so. Na yɛmmɔ Ghana for Ghana Black Star aba so. Okay. Ɛna Ghana man no nyinaa m sɛ match wei no na yɛ ɛyɛ serious match for Ghana. A ɛsɛ by all means biara na ɛsɛ yɛ win but Nyankopɔn abɔ ama yɛawe ne no massively. But kakra mpɛ sɛ meka no sɛ yɛ coach no ɛsɛ sɛ ɔhwɛ na ɔbrɛnde local team no with the foreign one. Ɛno ne ade a ɛbɛboa Ghana team no because Ghana no first no saa na no yɛ football na Black Star na yɛ dɛ na te. Ɛna yɛ young teams no nso aka no so ɛsɛ yɛhwɛ na yɛ treat wɔn yie na yɛtete wɔn nso yie sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛnya bi ɛde wɔn afiri hɔ aba senior team no. Nyɛ saa deɛ a hwɛ keeper yi ne mmɔden mu a ano a ɔbɔ yi a it tells you sɛ yɛde local team players no blend with foreigners na I think sɛ ɛbɛboa ma team no afa ne ntoma pɛfra na yɛnhwɛ sɛ Monday nso yɛne Madagascar yɛbɛtumi ayɛ dɛn awe no wɔn because group a yɛda mu wei sɛ sɛ yɛbɛ saa Ghana yɛ bɔɔl sɛdeɛ aduro no ɛsɛ sɛ yɛbrɛ yɛn ho wɔ saa team yi mu anaasɛ saa group yi a ɛwɔ mu ɛno sɛ Nyankopɔn yɛ adom a Monday yɛbɛtumi afa win no na yɛakɔ yɛn anim akyi. Okay. Yɛda ase yɛwɔ gye na yɛate ne nka no wo nso bɛtumi abɔ wuram anɔpɛ yi na afei yɛne watoatoa so saa ma memfa wei. Hello, good morning. Good morning. Ɔpɛyin kɛse anɔpɛ wodi kasa firi hi o. Pastor Bra Kwadwo ne Akaku. Oh, okay, me ba kye nti anɔpɛ yi. Oh, yɛda mo ase ɛma mo akye nso n'adwuma pa mo yɛ. Yɛn nso yɛda ase pii. Senior. Yɛbɔ Bra Stars fo aba so. Okay. Ɔma yɛ adeɛ fɛ ketewa bi nso a. Sɛ awerɛhɔ tɔ wo so na sɛ obi hyɛ wo nkuran a, ɛma wo sunsum pagya. Okay. Nti although sɛ team no nhyɛ da nyɛ team bi saa deɛ, but yɛnkae sɛ ɛmmɔ ne ho mmɔden anka ɔno nso ntumi ammɛwura group yi a yɛbɔ yi mu. Saa na ɛteɛ. Ahaa, nti Ghanafoɔ no, ɛyɛ a yɛnto yɛn bo na yɛne wɔn nkasa nkakra nkakra na Okay. yɛnhyɛ wɔn nkuran nso. Na sɛ yɛbɛka no sɛ team no ayɛ yie deɛ, ma yɛmpepere yɛn ho nka no saa. Okay. Na mmom mfomsoɔ bi a wɔn wɔ mu, wɔnhwɛ ntoto na ɛma ɛntoa so sɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛnya gyidie. Na ɛnɛ asɛm baako a moaka no ma no yɛ me dɛ paa ɛne old jersey no. Da bi a meka saa asɛm no, na ɛyɛ menya kwan a wɔn afidie nso ɛnka. Ɛyɛ sɛ wɔn ma yɛkɔ fa yɛ saa jersey no. Ɛsɛ sunsum wɔ mu. Ɛno ne ɔman no deɛ ankasa mogya na ɛhwie gu yɛn ne kɔkɔɔ na ɛwɔ mu. Green no yɛ forest no. Okay. Ɛna gold no yellow no yɛ gold no. Okay. Ɛna nsoroma no ne abibifoɔ. Black no. Nti yɛsrɛ sɛ ɛno nya hyɛ yɛn ne sɛ Ghana ni. Okay. Sɛne ɛna ɛkasa o. Ɛni ano bɛyɛ kasa. Nti yɛsrɛ sɛ mpanyinfoɔ bi tiri n'asopa mu a ɔmo nyɛ na kente bi a mepo de me ho a na ɛmɛta. Nti ɔmo nyɛ na susum no akwa ketewa bi ehu sɛ sɛ Jesu yi hyɛ ɔmo a Ghana abɔbɔ na susum no apagya. Nti da bi a mommɔ hɔ mommɔ hɔ paa ɔmo bɛ na ɔmo tumi ayɛ ama yɛ na yɛbɔ ato yɛ yam. Nyame nhyira mo paa. Ɔnhyira wo nso yɛn nso yɛda ase anɔpa yi. Yɛhwɛ anim sɛ ɔfoforɔ nso bɛtumi aba na afei na yɛaboa yɛn ho akɔ amanɔne na yɛakɔgye results a ɛtumi epiepie mu nyinaa nso ɛde abrɛ wo. Hello, good morning. Hello, good morning, Minia. Ɔpanyin kasa no pɛ odi kasa firi hi o. Hello. Oh, okay. Okay, okay. Wafiri so. Ah, wafiri so. Mepa kyɛ wobɔ wura ma yɛbɛfa o. 0536 30 40 72. Hello, good morning. Hello, good morning. Ɔpanyin kasa no pɛ odi kasa firi hi o. Coach Brenya ni mekasa firi sɛ wifo no kuro. Coach, mepa kyɛ nti ɔno pɛ yi. Yoo, yɛbɛda Black Star fo ase ɛwɔ nnora animuonyam a wɔn ahyɛ yɛn. Na deɛ edi nkan meka sɛ ɔn. Mhm. Black Star no ɛyɛ ɛyɛ moral a Asamoah Gyan mo ne Tornado mo de kɔma wɔn ɛna deɛ president de kɔɛ. Football morale yɛ adwuma. Okay. Players no hu sɛ wɔn no wɔn morale no wɔ ha nti sɛ wɔn win ma Ghana yɛ ani gye. Nti no nnora bɔɔl a wɔn bɔɔyɛ no yɛhwɛ bɔɔl yɛhu sɛ na morale no wɔ ha. Ɛna supporters no nso kɔe. Because na wɔn sɛ Ghana na obiara expect sɛ na supporters abɛkɔ paa. Nti ankɔba sɛ sɛ supporters no ankɔ koraa na anka players no anka wɔn spirit na ɛbɛ dampo. Okay. Nti deɛ ɛwɔ mu ne sɛ yɛbɛsrɛ Ghana supporters no nyinaa sɛ yɛ yɛn support na Ghana yɛwɔ anidasoɔ sɛ World Cup yɛbɛ qualify. Okay. Ɛna goalkeeper no deɛ Benjamin Asare yɛbɛsrɛ media mo ka bi ewom because program a Liberty mo ɛtie nyinaa yɛhu sɛ goalkeeper no mo abɔ n'aba so ama coach no wate bi nti Otto Addo ɛmma ɔnyɛ mistake matches a aka no nyinaa ɔma no nna ma yɛn. Okay. Na yɛn wini yɛn kɔ World Cup. Yɛ so yɛn ani nye. Okay. Coach, yɛda ase anɔpa yi ne wo nso deɛ wɔde abɛka yɛ deɛ yi ho. Yɛgu so a yɛne wo di nkɔmmɔ ansa na yɛakɔ amanɔne no aba. Hello, good morning. Morning. Mebakyɛ anɔpa yi ɔdɔfo bɛ na mene no kasa yi. Mpakyɛ da bɛ na Ghana no Madagascar wɔn bɛbɔ. Nyame yɛ adom a adwuma Tam bɛn? Yɛde bɛbrɛ wo, why? Paatwa yi. Okay. Yɛda ase pii. Mebatwɛ nso bɛtumi abɔ awuram na yɛne mu akyerɛ ɔtoa so wɔ ha. 0536 30 40 72 0536 okay. Hello, good morning. Ah, good morning bi. Ya eh, yaw na masan aba yi. Mɛsrɛ sɛ ɛfa African qualifiers no sɛ mbɛtumi abobɔ so ama yɛn ma yɛahu table no biara ne baabi a ɔda a. Ɛhɔ hia me paa. Mm. Mo adwuma pa nti, yɛda wo ase. Mate, yɛn nso yɛda ase. Prof bɛyɛ ho adwuma de ama yɛ. Oh, okay, okay, okay. Mame mfa wei mmra. Hello, good morning. Hello, good morning. Ɔpɛn kɛse anɔpɛ wodi nkasa firi he o? Mpakyɛw yɛfrɛ me Mark, mekasa firi Mpɔmam. Me pakyɛ me ntie wai. Na me deɛ ta biara me fra a meyɛ kɔtɔkɔni nti no ma me kyia kɔtɔkɔ fans foɔ nyinaa. Okay. Me nua ɛnora nyame yɛ adom ɛma eh, Ghana Black Star yɛtumi di nkunim. Na me deɛ m'asɛm a meka ne sɛ eh, Black Star team no sɛ bia na yɛka sɛ ɛyɛ a momfa local players foɔ no bi nkɔ mu a na monte yɛ ase. Ɔn sɛ nnora wa mohwɛ difference ɛbaa mu. Nti mesrɛ sɛ Sɛdeɛ team wei ɛbɛduru baabi no na ɛsɛ yɛkɔ world cup a, team a yɛde wɔn qualify no na yɛgye wɔn asi akyire akɔ akɔfa ama no ne foɔ sɛ wɔn mmra mmɛbɔ. Nti me deɛ mesrɛ coach no sɛ saa team wei deɛ ɔmmɔ ho ban mfa ma yɛn. Meda mo ase. Ok, yɛn nso yɛda wo ase pii ne wo nso deɛ a ɔde aba. Hello, good morning. Hello, good morning. Mebakyɛ ɔnɔpa wodi nkasa firi hi o. Ah Isaka Dramani deɛ kɛtɛbɔɔ. Dramani mi bakyɛ ntie wei. Oh ɛnora deɛ yɛda Nyankopɔn ase yɛda Nyame ase sɛ Blaster atumi ayɛ adwuma no yie ama yɛn. Na abere ne abere nyinaa yɛ ara meka me se sɛ Ghana Blaster ɛbɛhyɛ goal Blaster bɛkɔ n'anim sɛ sɛ Hearts player nka ho a Blaster no ɛnkɔ yie. Hearts player bɔ Blaster Blaster wo deɛ mo a mo check yɛ Hearts player bi ɔbɛbɔ Blaster biara Blaster kɔ yie. Ɔwɔ sɛ mmerɛ Hearts keeper kɔdaa fam hwɛ bɔɔl baako koraa ni ɛkɔɔ no so. Eti lucky no firi Hearts ara de rekɔ Black Star. Eti yɛbɔ mpaeɛ sɛ coach no nsu goalkeeper no ma yɛ saa ne yɛmfa nkɔ World Cup no. Okay. Yɛda mo ase. Mate, yɛn nso yɛda ase sɛ anɔpa yi wo nso wabɛbɔ w'adwene in a professional way. Yɛda ase pii. Ɔsɛ Hearts player bi abɛhyɛ Black Stars team no mu a masa ɛkɔ yie brutal, ɛkɔ yie hyɛ yie. Nti ɛnora deɛ ɛsiiɛ no ɛyɛ Blasters no ɛhɛn ɛyɛ keeper no aa. Hello good morning. Hello. Good morning sir. Good morning. Pacho mɛgya Paul Masare. Mɛgya yɛn mmɔ ne tia no yɛn kɔɛ. Yɛ yɛ bɔ ne tia o de tie tie tie. Ayi deɛ ɔkasa sisi yɛ deɛ yɛsrɛ no. Wɔn yɛn nfa kɔtɔkɔ ne house ne NPP ne NDC mɛm. Ne nyinaa yɛ support kɔsi ne Ghana fo. Okay. Yɛsrɛ. Sɛ ɔde kɔtɔkɔ kɔtɔ house ba deɛ a kɔtɔkɔ nso bɛba o. Okay. Wowɔ wowɔ kɔtɔkɔ o. Na mo kɔtɔkɔ paa nti wɔyɛ ɔka no saa deɛ a ɛbɛha yɛn. Okay. Ɔse sɛ ha ase wɔ biribi mu yɛ yi dɛbi dɛbi ɛhyɛ mo. Okay. Wɔkɔ abotire mu kɔ mu hu mu ho ano. Ɛda ase. Okay. Yɛn nso yɛda ase. In history no, wohwɛ AFCON ɛnan na yɛagye no a, kɔtɔkɔ players paa na na ɛwɔ mu dodoɔ paa in history of Ghana. Wohwɛ cup nan a Black Stars agye no, Kotoko players paa na edi mu akotene paa. Nti ɛno nso wɔka a, mo nso mɛtumi anya bi aka nti ma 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 wei nhyɛ da nyɛ yi biara. Okay. Hello, good morning. Ah, me akɔ bi nya masa ba bi o. Hey. Deɛ na yɛka sɛ ɛte sɛ deɛ me bra ne ka no, yɛbɛsrɛ Ghana Ghana saa nneɛma no a yɛde hyehyɛ football mu ɛna kɔtɔkɔ ne ase. Yɛbɔ Ghana Blaster, yɛmmɔ kɔtɔkɔ ne ha. Okay. Nti saa nneɛma no yɛ a wɔn nyae na yɛmmɔ deɛ nipa no adeɛ no a ɔyɛ no yɛmmɔ n'aba so. Okay. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔbɛkɔ n'anim na ɔde aboa Ghana. Na kɔtɔkɔ ne ase na ɔbaeɛ no obi bɔ berekum tɛsi so na ɔbɛbɔ bia nso yɛnyɛ ne dɛ. Okay. Yɛbɛsrɛ Ghana yɛnya saa nneɛma no yɛ no ɛna da bi ɛma yɛ yɛ team yɛ spirit ne ba fam no. Na yɛ deɛ ɔyɛ adeɛ no yɛmmɔ n'aba so. Okay. Na sɛ obi so wɔ akyi no ɔyɛ local player a wahye ne ho sɛ ɔno nso yɛbɛfrɛ no blaster. Okay. Coach, wonim bibi? Bi sɛ ɔka kyerɛ me. Ɛhɛn, wei no ɛyɛ free of mind. Okay, mate. Free your mind. Nti wo ba a, yɛbɛma wo kwan na wo nso no woabɛka w'adwene. Nti na ɔno nso bɛka ne deɛ no. Nti wei nhyɛ da nha adwene. Why? Ɛhɛn, me nso meda ase. Ɛyɛ free your mind. Ɛhɛn. Yɛkɔ amanane aba. Yɛba a, na course no de ba na ɛbɛdi akyire a, yɛkɔ amanane aba ho. Na yɛakɔyɛ yɛ results ahodoɔ a ɛpiepie mu no na yɛakɔdi nkɔmmɔ. Yɛbɛsa bie lines no atom. Ɛsiane sɛ Ghana Premier League no, Nyame adom akyina yɛbɛtoa so Monday 25 Prof. Alowski. Ɛnyɛ asɛm ketewa o. Ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Ghana ha wɔde MPP ɛne NDC asɛm ba hey kɔtɔkɔ ne house asɛm ba hey. Mm. Sɛ wɔn na ɛyɛ akɛseɛ wɔ kurom. Wɔn na akɛseɛ wɔ kurom a. Saa na ɛteɛ. Ɛnyɛ easy koraa. Saa na ɛteɛ. Mm. Menim sɛ results ahodoɔ na ɛne other stories na waboaboa na ɔde ba. Sɛ wokɔ eh, Europe afei na wɔahyɛ eh, UEFA eh, World Cup qualifiers no. Okay. Afei na UEFA wɔn ahyɛ aseɛ nti no a games to dwa. Okay. Nti yɛba bi yɛ ho adwuma na ɔn sɛ Africa yɛgu so a yɛbɔ yɛabɔ ɛyɛ eh, five matches. Yeah. Ɛna awokɔ ɛyɛ kɔmɛbɔ. Okay. Wɔn nso wɔn abɔ many matches but afei na UEFA fɔ no deɛ wɔn ahyɛ wɔn World Cup qualifiers no ase. Okay. Nti ɛnu ebi mu bɔ ɛnɛ nso bi mu bɔ. Okay. Nti yɛhwɛ results na eh, yɛmfa nto dwa no yɛnkɔ yɛn anim. Mm, Africa deɛ nso ɛwɔ ɛwɔ ha wɔde ba deɛ. Yɛ yɛ Africa nso deɛ wɔ ha. Okay. Africa deɛ nso wɔ nti. Okay. Ti yɛn Facebook fo ma mo nkɔ. Ɛhɛn mɛ ho sɛ mo dwane dwane. Mo nkɔ so ara na mo nyina so. Yeah. Yɛde ɛyi ne ba ama na ne nsɛm ne ba nti prof. Fa yɛ wura mu. Alright, eti yɛkɔ na yɛde results nso atumi deɛ ma ɔno nso games bi bɛtumi ato twa eti yɛnyɛ ne quick na mfam na mepia nso atumi nyɛ kama na no a sɛ wohwɛ UEFA ɔn sɛ ɛhyɛ aseɛ from Thursday ɛno a Friday bi to dwa ɛnɛ nso ebi nso bɛtumi ato dwa nti yɛnyɛ results mfam a quick na na nneɛma nso atumi yɛ kama ɛno a Malta wɔn kyerɛ fim a Finland ɛkɔ bɔm ɛka baako ɔmo antumi ante ɛno a Robert Lewandowski man a yɛfrɛ Poland Ɛno a wɔn hyɛ Lithuania ka baako ɛma sɛ Poland ɛwɛnie ɛma nneɛma nso tumi ɛkam ɛno ɛyɛ group G na yɛnkɔ group H na Cyprus ɛhyɛ ɛka mmienu ɛma San Marino wɔn nso antumi ante yɛnya Romania wɔn antumi anhyɛ bi ɛma Bosnia and Herzegovina ɛbɔ wɔn ɛka baako a nneɛma nso tumi yɛ pɛɛ na group K Yɛnya Andorra, wɔn antumi anhyɛ bi ma Latvia kɔ pɔm yɛ ka baako. England nso bɔɔ Togo so a Albania antumi ante. Aberanteɛ a yɛfɛ ɛyɛ Lewis Skelly ɛna bɔ first goal de ma ɔman a yɛfɛ England ɛna Harry Kane ɛte baako ka ho ɛde ma England national team no. Etopanyin a yɛfɛ Thomas Tuchel wɔnyɛ ne first win ɛde ma England ɛma nneɛma nso tumi yɛ kama. Eti no a dan game no nso ɛtumi tɔ dwa. Yɛmmra Africa, ɛno a ɛyɛ AFCON na sɛ woba CAF a na sɛ World Cup qualifying games a ɛno a ɛtɔ dwa no yɛnyɛ ho adwuma no yɛmfa ma wo na nneɛma nso tumi yɛ kama. Yɛnhyɛ aseɛ ɛmfa mfiri Group A na Group A no ɛno a Burkina Faso wɔn nhyɛ ɔman a yɛfrɛ Djibouti na Djibouti foɔ yi wɔn te ka no mu baako a kyerɛ sɛ Burkina Faso ɛde ma mo wɔtɔwɔtɔ nneɛma nso tumi yɛ kama ɛde ma ɔman a yɛfrɛ Burkina Faso na ɛyɛ group A hɔ na yɛsan nso nya Egypt na Egyptfoɔ performance no wotumi sɛ no a ɔmo kɔkye ɔmo yɛ a yɛfrɛ ɛyɛ kyɛ sɛ Ethiopia na Ethiopiafoɔ no no a ganja kyɛ sɛ ɔmo no ayɛ kumoo ɔmo nso wusie no nso no sɛ mo no kyɛ sɛ mo mpa kyɛ sɛ mo mbrɛ Na yɛayɛ fast nso yɛmfa mo ho nkyɛ mo. Enti noa Egypt akyi Ethiopia bɔ no ɛka mmienu wɔ Ethiopiafo home ɛma Ethiopiafo antumi ante. Mohamed Salah bɔ goal ɛna aberanteɛ fɛ Zizo wɔn nso te baako ka ho ɛde ma Egypt national team no. Enti ɛnɛ sɛ wokɔ group A sei ɛna team no. Ɛno nso ɛseteɛ emu ayɛ den yie papa. Egyptfoɔ ni abere paa. Ɛnɛ yi wɔn sɛ dabi World Cup no ɛwɔ sɛ wɔn tumi qualify na nneɛma nso gyemi etumi gyegya so. Sɛ nso Burkina Faso wɔn nso wɔn ani abere. Eti ne sei ɛna table no seteɛ ɛwɔ Group A. Egypt ɛna ɛda nkan wɔn wɔ 13 points. Burkina Faso ɛtɔ so mmienu ɛwɔ 8 points. Sierra Leone ɛtɔ so mmiɛnsa ɛwɔ 8 points. Guinea Bissau wɔn tɔ so nan ɛwɔ 6 points. Ethiopia wɔn tɔ so enum wɔn wɔ 3 points ɛna Djibouti ɛnso atwa to a wɔn wɔ just a point ɛwɔ table no so. Ɛno ɛyɛ Group A ɛyɛ results ɛne table no ɛna me gyama ɛwɔ CECAFA ɛyɛ World Cup qualifiers no ɛna me de wɔn asɛm ɛnso ne yɛn atotwa ɛwɔ dwumadie so a ɛnyɛ ansa ketewa. Yɛnkɔ ɛyɛ Group B na ɛno a Group B game baako nso tumi to dwa. Yɛnya DR Congo wɔn hyɛ kabakwa South Sudan wɔn nso antumi ante. Eti yɛnkɔhwɛ ɛyɛ Group B wɔn nso wɔn te bɔnɔ na yɛnyɛ adwuma no kama nso amfama ho ɛwɔ dwumadie so a ɛnyɛ ho nsɛn nketewa koraa. Ɛtiri mu yɛ den. Eti ɛnɛ yɛnhwɛ sɛ pepe nso pɛkyɛ wie pɛ na Sudanfoɔ no ɛyi masa ɛɛ Akwasi Appiah ɔn sɛ ɔwɔ game pɔ. Eti ɛnɛ James Akwasi Appiah Mayele ɛne country no sɛ ne team a yɛfɛ Sudan Sudanfoɔ no ɛnɛ yi ɔmo bɔ 4 matches wɔn wɔ 10 points ɛna ɔmo leading. DR Congo ɔmo bɔ 5 matches wɔn ɛwɔ 10 points. Eti ɛnɛ Akwasi Appiah wɔwɔ game bɔ team wini a wɔkɔ 13 points. Ɛnso ɔ yɛbɛnya Senegal wɔn ɛtɔ so mmiɛnsa ɛwɔ da group no. Senegal fɔ afei ne wɔn nkɔ yie ɛnfa mu ɔmo wɔn ɛtɔ so mmiɛnsa wɔn mu 8 points. Togo tɔ so 9 wɔwɔ 3 points. South Sudan wɔn ɛtɔ so enum wɔwɔ 2 points ɛna Mauritania ɛtɔ so nsia wɔtwa tɔkwa ɛwɔ ɛyɛ Group B wɔn ɛwɔ just a point ɛnso hɔ. Etia no ɛyɛ South Sudan anaasɛ Sudanfoɔ no wɔn group Akwasi Appiah Akwasi Appiah ɛna ne di ɔwɔ game point ɔbɔ four matches no ɛnɛ sɛ ɔwini a na kyerɛ sɛ ɔkɔn fɔta bullet na ɔkɔ n'anim saa. Ɛnso yɛnkɔ Group C. Ɛno a Group C games ɛtɔ dwa yɛnya Rwanda ɛno ɔmo kyerɛ fie ɛma Nigeria. Victor Osimhen ɛbɔ 2 goals ɛnti ma ɔman a yɛfɛ Nigeria. Nigeria hyɛ ɛka mmienu ɛma Rwanda ɔmo ntumi ante. South Africa ɛhyɛ ɛka mmienu ɛma Lesotho ɔmo nso antumi ante. Eti Group C table no kyɛ sɛ yɛnyɛ ho adwuma nso fam ɛ ɛnɛ South Africa wɔn na awuro ti kan ɛwɔ da group no wɔn wɔ 10 points. Benin tɔ so mmienu wɔn wɔ 8 points. Rwanda tɔ so mmiɛnsa ɔwɔ 7 points. Nigeria ɛtɔ so nan ɔwɔ 6 points. Lesotho ɛtɔ so num ɔwɔ 5 points ɛna Zimbabwe wɔtɔ so nsia ɛwɔ 3 points. Eti wei ɛyɛ kyɛ sɛ ɔkɔ ɛyɛ Group C sɛdeɛ wɔn table ɛseteɛ te. Nigeriafoɔ ɛgya gu ɔmo kyɛm yie papa. Ɛno anka Victor Osimhen ɛnkoa nkeka ne ho a ɛka Nigeriafoɔ so mpa yɛ hye yie paa. Enti ɛno a ɛno ɛyɛ sɛ sɛ ne ma se kɔ ɛsɛm ɔmo ahuri abɛtɔ so ayɛ fofa wɔn nhwɛ sɛ remaining matches no wɔn nso pay fam nso pay timi akɔnkan na Nigeria nso atumi aqualify. Yɛnkɔ group yi ɛno a Niger wɔn ne Morocco game no ɛkɔyɛ nti Nigerfoɔ ɛde kan hyɛ first goal ɛna Morocco foɔ pɛteɛ ɛsa baako ka ho. Enti group yi no wotumi sɛ yes indeed emu ayɛ den. Enti yɛntwa ɔmo nso ɔmo table no na nneɛma nso ntim ɛnyɛ kama ɛnso dwumadie so. Ɛne Morocco ɛna ɛwɔ di kan ɔwɔ 12 points. Niger ɛtɔ so mmienu ɛwɔ 6 points deɛ na kyɛ sɛ wei no ayɛ mmea formality ɛnti ɛma Morocco sanse no ɔtɔ so mmienu ɛwɔ 6 points. Ɛyɛ different 6 points ɛmitwi Morocco ɛne ɔman yɛfrɛ no gye yɛ ɔtɔ so mmienu. Tanzania ɛtɔ so mmiɛnsa ɛwɔ 6 points. Ɔman yɛfrɛ no Zambia wɔn tɔ so ɛnan ɔwɔ 3 points ɛna Congo ɛtɔ so nsia last bottom of the table ɛyɛ group yi wɔn nso atwa toɔ yɛ wɔn nso ɛne point baako koraa ɛnso group yi. Nti Congo for this season no anaasɛ this year qualifiers emu ayɛ den ɛgyama Congo ɔnsɛ yɛ DR Congo ɛne wo Congo nankasa. Eti kakra nso no yɛntoa so na yɛmfa group no aka no ɛnso ɛmfa ntotototo dwa na yɛnkɔ group G. Ɛno Botswana ɛtena afei ɛma Algeria ɛkɔ bɔ no ɛka mmiɛnsa ɛma Botswana ɛti mu baako. Guinea wɔn Somalia wɔn deɛ saa na ɛbɛkɔ. Na Guinea ne Somalia deɛ, na kyɛ sɛ ɛwɔ sɛ kɔ ɛne draw goalless, obiara antumi anto ata san so mmienu nyinaa no kyɛ sɛ ɔma sa paa. Enti ne ma nkɔ bɛka Guinness foɔ sɛ the year 2015 kyɛ sɛ nkɔfoɔ kɔtam Ebola de baa wiase, na kyɛ sɛ Ebola paa kyɛ sɛ tisim no na wotim sɛ no ɔde ɔmo ne Somaliafoɔ wɔn se ntokwa nkoa ɛna ɛkɔ so. Ɔbɛyɛ fɛ Somalia afei de ɔmo se tapi sese ntokwa no wɔn na ɔmo tuo nyinaa agu fam. Eti afei ɛna ɔmo nso sɛ football wɔn nso petumi akɔ mo anim. Eti gomti wɔn nso team no, Algeria ɛwɔ 12 points ɛda nkan, Mozambique ɛtɔ so mmienu ɔwɔ 12 points, eti mu ayiri paa ɛwɔ gomti, na Guinea ɛtɔ so mmiɛnsa ɛwɔ 7 points, Botswana ɛtɔ so ɛnan ɛwɔ 6 points, Uganda wɔn ɛtɔ so enum, wɔn nso ɛwɔ 6 points, ɛna Somalia wɔn ɛwɔ just a point ɛwɔ table so ɛwɔ ɛyɛ gomgye. Eti wɔn nso wɔn deɛ no saa na teɛ. Yɛ a mete asɛm no ɛnso ntɛm a ɛwɔ dwumadie so ɛne no ba yi yɛ ɛnya nsa nketa koraa. Eti yɛ bɔ ntɛwtɛw saa ntɛm a na yɛkɔ yɛn anim saa na ɛne ma yɛnkɔ na yɛnkɔ Group H. Ɛhɔ nso yɛnya Equatorial Guinea, wɔn hyɛ ɛka mmienu ɛma Sao Tome and Principe, wɔn nso antumi ante. Wɔn wɔ Group H, eti yɛntwa wɔn nso tape no na wɔn nso ayere sɛ bɛnta emu ayɛ den. Tunisia ɛna awuro ti kan ɛwɔ 13 points, Namibia ɛtɔ so mmienu ɛwɔ 11 points, Liberia wɔn tɔ so mmiɛnsa ɛwɔ 7 points, Malawi ɛtɔ so nan ɛwɔ 6 points, Equatorial Guinea wɔtɔ so enum ɛwɔ 6 points, Sao Tome and Principe wɔn ɛtɔ so nsia, wɔn just a point koraa, point baako mpɛ ekɔme wɔn nyɛ bi. Wɔn asamapa wɔn gye wɔn nyɛ mpɔn yɛ qualifiers no na nka yɛ bɔ wie sansan wɔn bɔ no wɔn nyɛ adeɛ wei kyɛ sɛ ɔmo ha ɔmo kwa. Eti ɔmo nso ɔmo group no, yɛnkɔ Ghana group ne ɛno ɛyɛ Group I. Ɛno asoyɛnso Ghana ɛhyɛ ɛka nom ɛma Chad antumi ante. Eti group no seesie de emu nso ɛyɛ bie. Eti yɛntwe tape no already, yɛde ka yɛ tape no wɔn adwuma dama o. Na Ghana ɛna ɛdi kan, yɛwɔ 12 points, Madagascar ɛtɔ so mmienu ɛwɔ 10 points, Comoros ɛtɔ so mmiɛnsa ɛwɔ 9 points, Mali ɛtɔ so ɛnan ɔwɔ 8 points, Central Africa Republic wɔtɔ so enum ɛwɔ 4 points, ɛna Chad wɔn no kyerɛ sɛ wɔn point baako koraa wasa obiara tena na kyerɛ sɛ ɔpaapaa n'ani so, kyerɛ sɛ n'ani so ayɛ pɔpɔ pirebe. Nkwadaa Chad akwadaa ɔbɛyɛ dɛn? Eti ama nkwadaa na ne ngye koraa ɛwɔ sɛ qualifiers na yɛ bɔ no. Eti ɔmo nso deɛ kakra no, yɛnkɔ CONMEBOL na CONMEBOL ɔmo nso ɛbɔ World Cup qualifiers. Na yɛka CONMEBOL a, ɛhɔnom ɛyɛ South America na ɔmo tie ni. Ɛno na ɔman a yɛfrɛ Brazil, Brazil fo hyɛ ɛka mmienu ɛma Colombia nso antumi ante. Eti wotim sɛ yes, Brazil fo ɛni braba yi pa no aberanteɛ a yɛfrɛ Raphinha ɛdi kan convert penalty ɛtoɔ tɛmɛtɛmɛ Brazil ɛyɛ ɔmo national team no, ɛna Vinicius Junior, Raphinha nankasa yɛ ase bosa ɛpɛ assist ɛte ma Martin player yɛ fɛ Vinicius. Ɔmo kɔte a yɛne Barca ɛni ɛyɛ kyɛ sɛ Madrid ɛwɔ hɔ deɛ ka nyinaa ɛyɛ national team. Eti ɛno ɛyɛ game ano a ɛtɔ twa ɛma Vinicius ɛnso te ball ɛnso te atɛm kama dɛm ɔman a yɛfɛ Brazil, ama aberanteɛ fɛ Luis Diaz ɛnso te baako ɛnso te bɔ ɔman yɛ fɛ Colombia ɛnso ɔntɛ no ɛyɛ results no a ɛnso to dwa ɛwɔ CONMEBOL. Eti yɛtoa so deɛ CONMEBOL games no ɛno mo nso etumi to dwa. Eti yɛnyɛ no quick na kyɛ sɛ yɛn roll roll, yɛn roll roll na yɛnyɛ adwuma no nso mfama yɛ na nneɛma nso tumi kama. Mepaato pii, wobɛtumi akɔ YouTube na wɔkɔhwɛ dwumadie live. YouTube wobɛtumi akɔ na kyɛ sɛ wɔkɔhwɛ dwumadie live. Ɛyɛ Malipot FM, Malipot FM on your YouTube, Malipot FM on your YouTube. Ɛsan so Malipot FM on Facebook, Malipot FM on Facebook. Mepaato pii sɛ wokɔ a na wasubscribe na walike na wahyɛ na wacomment kama na page no nso teme konkon ɛwɔ kyɛ sɛ ntentan no so sɛ biribiaa ɛyɛ ntentan without ntentan masa wobɛyɛ sɛbi kolo. Enti ne deɛ Facebook no yɛyi kokoti nso hɔ na ɛno Peru. Hyɛ ɛka mmiɛnsa ma Bolivia ɛte mu baako, Ecuador hyɛ ɛka mmienu a Venezuela wɔn nso ɛte mu baako. Ɛno a Argentina wɔn ɛne Uruguay game no, Argentina hyɛ ɛka baako a Uruguay nso antumi ante. Ɛti no ɛno yɛ game a ɛno nso ɛtumi to dwa. Yɛ mete wɔ asɛm ɛntɛm a Thiago Almada ɛna ɛhyɛ the only goal ɛde ma ɛyɛ ɔman yɛ fɛ Argentina. Wɔsi akan ɛde ma Leon, wɔyɛ midfielder, ɛno a ɔno ɛde bɔ the only goal ɛde ma Argentina against ɛyɛ Uruguay. Eti yɛntwɛ table no, ɔmo bɔ 13 matches, ɔmo abɔ 13 matches. Na wokɔ South America, ɔmo yɛpɛ six countries a wɔn bɛ qualify na baako akɔbɔ play off. Eti sɛ baako kɔbɔ play off na sɛ ɔtumi win a, na kyɛ sɛ ɔno nso ɔmo nyɛ seven ɛwɔ South America. Eti ne si deɛ sɛ kyɛn 13 matches no, Argentina ɛwɔ di kan, wɔn wɔ 28 points. Ecuador ɛtɔ so mmienu, ɔwɔ 22 points. Brazil ɛtɔ so mmiɛnsa, ɛwɔ 21 points. Uruguay ɛtɔ so nan, ɛwɔ 20 points. Paraguay ɛtɔ so num, ɔmo wɔ 20 points. Colombia ɛtɔ so nsia, ɛwɔ 19 points. Deɛ obetumi akɔbɔ playoff ɛyɛ Boli ɔman a yɛfrɛ Bolivia, wɔn ɛtɔ so nson, ɛwɔ 13 points ɛwɔ hɔ. Eti Colombia ɛwɔ 19 points, ɔtɔ 6, ɛna ɔman fam Bolivia ɛtɔ so nson, ɛwɔ 13 points. Eti ɔmo bɔ 13 games. Eti yɛntwɛ sɛ nneɛma nso bɛtumi ayɛ kama ɛdɛma ɛyɛ kyɛ South America teams no. Na this time Chile man no, ɔmo sa paa. Na Chile ɔmo ɛtɔ so 10, ɔmo just 9 points out of 13 match a Chile abɔ no, wɔn ɛwɔ 9 points. Eti Chile fɔ no, afi ɔmo asɔ ɛhyɛ yie paa ɛwɔ qualifiers. Ane yi ɔmo bɔ World Cup qualifiers ɛwɔ South America. Eti ɔmo nso deɛ no ɛyɛ kakra fo pa kɔmi bɔ ɛna mɛ dɛm ɛwɔ dwumadie so a ɛnya nsa nkɛtɛ na South America ɔn sɛ ɛnɛ nsaw kɔ a yɛwɔ US fɔ nso lie ɛwɔ hɔ. Eti ɛno nso ɛbɛtɛ wɔn asɛm no ɛnso pɛtɛm na ba na yɛkɔ yɛn anim saa. Na ɛnɛ nsaw kɔ ɛyɛ kyɛ sɛ New Zealand ɔmo side a ɛno a ɔmo nso World Cup mu bɔ bi qualifiers. Na New Zealand ɛnɛ sɛ yɛwɔ new ɛyɛ sɛ New Caledonia na ɔmo hyɛ ka mmiɛnsa ma Tahiti, ɔmo nso antumi ante ama New Zealand ɛhyɛ kan nson ɛma Fiji team no anaasɛ ɔman no, ɔmo nso ɔmo ante. Eti no ano yɛ game ɛtɔ twa na ɛno semi final game baako tɔ twa na ɛyɛ CONCACAF Nations League no. Canada ɛntumi nhyɛ bi ɛma Mexico ɛkɔ bɔɔl no ɛka mmienu ɛma nneɛma nso ɛtumi yɛ kama. Etuwei ɛyɛ games a ɛne table no ɛna mete wɔn asɛm ɛnso dam a ɛwɔ dwumadie so ɛne anɔpa na ɛne games ɛbɛtɔ dwa. Eti maame nfa fixtures ɛnso ma wɔyɛ na kyɛ sɛ meyɛ na membɔ me ho na mensi fam kama na kyɛ sɛ abadwafoɔ no ɛnso mɛtoa so. Na ɛne UEFA na sɛ World Cup qualify games bi ɛnso bɛtɔ dwa. Ɛnɛ Erling Haaland wɔ besi fam, wɔn mu kɔwe wɔn ne Moldova ɛnso te kɔpɔne. Eti Moldova wɔn ɛbɛhyɛ Norway, ɛbɔ 5 p.m. Ɛna saa game no ɛnso bɛtumi atotwa. Israel wɔn ɛne Estonia ɛnso te pepɔne. Wei ɛyɛ game a ɛbɛtotwa ɛwɔ Group I. Yɛnkɔ Group J, yɛbɛnya ɔman a yɛfɛ Liechtenstein, wɔn ɛne North Macedonia ɛnso te pepɔne, ɛno nso ɛyɛ 4 p.m. Yɛbɛnya Wales hɔ na aberanteɛ fɛ Gareth efiri, wɔn ne Kazakhstan ɛnso te pepɔne, ɛno nso yɛ 7:45 ɛna saa game no ɛbɛtɔ dwa. Na yɛkɔ UEFA bɛm a yɛ hɔ a ɛne ɛwɔ yɛbɛnya Montenegro, wɔn ne Gibraltar ɛnso te pepɔne. Czech Republic wɔn ne Faroes Island ɛnso te pɛ yɛn ntam so na saa game no ɛnso atumi atotwa. Wei ɛyɛ games a ɛnɛ ɛyɛ totwa ɛnso ɛwɔ UEFA ɛyɛ World Cup qualifiers. Na yɛmmra Africa, ɛnɛ wokɔ Group B, game no bi bɛtotwa. Ɛnɛ Togo ɛbɛhyia Mauritania. Na ɛnɛ Kwasi Appiah, James Kwasi Appiah, ɛnɛ ɔwɔ game big big game ɛyɛ baako pɔ sɛ ɛbɔ 7 p.m. a ɛyɛ ɔman a wei no kyɛ sɛ no bɛyɛ hyie paa, ɛyɛ Sudan against Senegal. Sudan against Senegal. Eti ɛnɛ saa game Ghana yɛwɔ interest ɛwɔ saa game wei paa sɛ ɛnɛ ɔpanin a yɛfɛ coach Akwasi Appiah Mayele wɔn nso ɛne boys no ɛbɛtumi akɔyɛ adwuma no kama against ɛyɛ Senegal na biribiara nso atumi akɔ so wɔano wɔano. Eti ɛno ɛyɛ games yɛnɛ ebi to dwa ɛna mete wɔn asɛm nso tɛm a ɛwɔ dwumadi sɛ mesia no ɛne tɛm bi mete Saturday mede Sunday deɛ ɛka ho tɛm a eti ma menyi Sunday deɛ ne quick na na nyame yi ato ɔkyena ɛyɛ kyɛ sɛ nations nation UEFA Nations League no wɔkyena nyame yi ato a games bi nso bɛtumi ato dwa. Wɔkyena France wɔn ne Croatia ɛte bɛ bɔne. France wɔn ne Croatia ɛte pɛ yɛn ntam sɛ ɛno ɛyɛ returning games, ɛyɛ returning games wɔn sɛ already Croatia ɛde kan hyɛ France ɛwɔ Croatia fam home, eti France ɛnso tena Paris na wɔn ne Croatia ɛnso da bɔne. Nyame yɛ atom a wɔkyena ɛna saa game ɛto dwa. Germany ɛnso bɛtena home, wɔn ne Italy, wɔn kɔ Italiano, wɔn ka Italy ɛkɔ sɛ wɔn ɛka baako, wɔn nso ntumi ante, eti Germany ɛnso ɛtena fi na wɔn Italy ɛnso da bɔne ɛwɔ UEFA ɛyɛ Nations League no. Nyame yɛ atom a ɛyɛ ɔkyena Portugal wɔn nso kɔ away ama Denmark ɛhyɛ wɔn ɛka baako, wɔn nso wɔn ntumi ante, eti Portugal ɛnso ɛtena fi. Nyame yɛ atom a ɛyɛ wɔkyena ɛyɛ 7:45 ɛna saa game nso bɛtumi ato dwa na Portugal ɛne Denmark ɛnso ta bɔne. Spain ɛkɔ Netherland, ɔmo Netherland ɛkɔ mo 2-2 draw, eti game yi ɛno nso bɛtumi ato dwa paa. Eti sei na ɛsɛ ɛyɛ 7:45 Nyame yɛ atom a ɔkyena ɛwɔ Spain. Eti aberanteɛ fɛ Nico Williams hɔ wɔn mesi fam kama against Netherland, ɛyɛ 2-2, eti ɛna nika kɔ, eti yɛnhwɛ sɛ wei ɛnso bɛtumi ayɛ kama. Na yɛnkɔ ɛyɛ League A na Hungary ɛne Turkey, na sɛ Turkey ɛnso no, Hungary ɛne Turkey ɛnso ne bɛbɔ ne. Yɛbɛnya Scotland wɔn ne Greece nso te pɛ yɛn ntam so, Serbia ne Austria. Yɛbɛnya Belgium wɔn ne Ukraine, eti Ukrainefoɔ nso hyɛ Belgium for first leg no, eti Belgium ɛkɔtena fie na wɔn ne Ukraine nso ɛda bɔne. Eti Nyame yɛ adom a saa games wɔ nyinaa ɛmpa so ɔkyena. Yɛ yɛkɔ League B a ɛyɛ Georgia wɔn ne Armenia wɔkyerɛ peto dwa. Yɛbɛnya Iceland, Iceland wɔn ne Kosovo. Yɛbɛnya Slovenia wɔn ne Slovakia, ɛna ɛbɛnya Ireland wɔn ne ɛyɛ Bulgaria na wɔn nso da bɔne. Wei nyinaa ɛba so Nyame yɛ adom a ɛyɛ wɔkyena Sunday games no simultaneously ɛwɔ mu ne nyinaa bɛtɔ dwa ɛyɛ the same time kama na yɛkɔ yɛnom saa. Na ɛnɛ yi wobɛ kafa na sɛ World Cup qualifiers wɔkyɛ Nyame yɛ adom a games bi nso bɛtɔ dwa. Group D yɛbɛnya Eswatini wɔn ne Mauritius. Nyame yɛ ato wɔkyena yɛ awia 1 p.m. na game no nso tumi ahyɛ aseɛ. Yɛbɛnya Gabon wɔn ne Kenya, nti Gabonfo kɔwe wɔn ne Kenya, eti Nyame yɛ atom a wei ɛyɛ games a wɔkyena ɛno nso ɛbɛtumi ato dwa. Ɛna ɛne no pɛ yi ma yi nyinaa ho adwuma ɛnso ɛntɛm a yɛ a ɛnyɛ asɛnketewa koraa. Eti 20 good miss Lonsky meti ayɛ adwuma nyinaa wie quick na eti ɔmo nkɔ Facebook. Facebook. Ɛna YouTube no. Yes, My Liberty My FM. Liberty FM. My Liberty FM hyehyɛ, on hyehyɛ, Facebook. On Facebook. Ɛna YouTube My Liberty My FM Liberty na okɔ a ɛde ɛna dɛm. sɛ wokɔ TikTok nso a TikTok, okay. Yeah, ɛhɔ nso ɛyɛ My Liberty FM. My Liberty FM on Nti, TikTok. On TikTok. Ɛnyɛ asɛm ketewa koraa, nti amanfo monitor show no Oh yeah. na ɔmo hwɛ nso a ɔmo share na ɔmo subscribe na ɔmo like Mo like, na like. ɔmo comment Mo kama like na like. show no ɛnyɛ kunkun ɛwɔ social media no so. Momfa mo nsa mo bɔ like no so. Yɛmfa mo nsa mo Momfa- tap mo tap tap phone anim, so. tap tap. Na mo de love ne Yes, nam ɛne ase nam saa. ase saa. Ɛnkyɛ ɛyɛ kra. Ah, moma no tutu, moma no tutu nkɔ Yes, wiem. yeah. Ɔwɔ sɛ Show no tutu. yɛ kunkun a yɛbɛyɛ TikTok live. Oh, yeah, yɛyɛ sports no na ɛda TikTok ne live biribiara kama de kama dɛm kama kama. nti mo deɛ no sɛ monhyɛ ma yɛ Hyehyɛ, na mo hyehyɛ, like. Hyehyɛ. Nice one. Monhyɛ na mo like. Moma Share. no ntutu nkɔ wiem. Yes, ntutu, ntutu, Sɛ ntutu. wɔtaape saa na ɛtutu. Na ɛtutu saa. Ah, na ɛtutu. Nice one. Ɛtutu saa. Nice moma one. no ntutu. Nice one. Sɛ show wei deɛ ɛyɛ show of the moment. Oh, yeah, Aha, yɛ show wei deɛ bɛrima ane yɛmpɛ sɛ yɛkamfo yɛ ho. Dabi dabi. Aha. Nkyene nkamfo no. Nkyene nkamfo Ba no. ɛgya wo to no ano ɔden o, sɛ no a meka kyerɛ wo sɛ Hye, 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 ɛgya no ano hye. ɔden. Ɛgya asɔ ɛsɛ kum. kurom ha deɛ Nice. ɛsɛ woyɛ ama no ne papa. Chama wo tena ase ano wɔ den o. Woyɛ ma no ne papa. Yes, wo tena ase. Wonni size. Ɔn sɛ dwumadie sɛ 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 bɛyɛ kunkum a nipa na wɔn dandan dwumadie. Yeah, ne ɛno nso ka ho deɛ. Wɔn dandan dwumadie na sɛ host no. Ɛno nso ka ho. Ɛno nso ka ho. Kɔ so ara na tu gya. Ɔn sɛ wobɛbɔ bra a efiri wo papa. Foundation no. Foundation no. Ɛbrɛ ɔde to a. Ɛboa ma nneɛma kɔ yie paa. Nti ɛno yɛbɛka kyerɛ sɛ yɛwo to sie so ɔnkyɛ. Na wage no abrabɔ no mu ba na no. Yes. Yɛwo to amena no mu a masa. Waso bɛyɛ hye paa. Wo start for intro no nko a hit no. Egya ne tua toɔ sɛ kumoo kumoo ne ba. Ɛnwom nankasa no. Yeah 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 yeah. Ɛhye. Ɛnwom wei de baabi a yɛbɛkɔ bi yɛdi akyi. Hyehyehyehyehye. Vim ɛwɔ mu no so paa. Ano ɔde ano ɔde ano ɔde ano ɔde. Mame na wase. Nice one. Meda ase pii. Okay, nti anɔpɛ prof ɛna yɛate ne nka manfoɔ kuro se nsɛm no Results ahodoɔ na wayɛ ho adwuma ne games ahodoɔ a ɛbɛtumi atɔ dwa na ɔde mu nsɛm no awurawura mu de ama yɛn. Ma menkɔ na Bugatti mmra na yɛnwurawura mu. Yɛwie a, yɛbɛsan nso ate asi fie na yɛama wahu Ghana Premier League nso Monday 25. Ɛkyena yɛbɔ matches no nyinaa nso de afiri hɔ. Kofi, Yeah, Losky man. yɛnhwɛ games ahodoɔ a ɛtɔ dwa ne other issues bi wɔ hɔ. Yeah, same brother bɛtumi de table no World Cup qualifiers na Africa ha no de ato table no so ama yɛn a. Gye sɛ chairman kɔboa no na Yeah, chairman yɛn wɔ adwuma ma yɛn na. Odi odi ho dwuma. Losky bɛ start with group A. Okay. Ɔn sɛ Losky sɛ wohwɛ qualifications na na yɛ bia meka ho asɛm no sɛ. Yeah. Bɔn Losky yɛbɛ bɔ there's lot of countries. Dabi bɛ ɔde ato si dɛ mesɛ wei deɛ mɛsrɛ yɛ ne ntɛm paa na ɛmmoa yɛ. Wei yɛ Ghana Premier League. Nti ɛplɔ boa no na yɛnhwɛ biblim ha deɛ no. Yes. Table no. Yeah. Ho asɛm na yɛka na. Yeah. Yɛmfa biribi antototo so na yɛnkɔ yɛn anim. Losky wonim sɛ da biara meka sɛ yɛbɔ the qualifications a anaasɛ yɛbɔ a certain tournament a yɛwɔ certain countries a wɔtumi dominate. Okay. Nti wote sɛ team bi atɔpie group a mm. wote a nyɛ wo surprise because the wɔn deserve sɛ wɔbɛtumi aduru hɔ. Oh yeah. Losky hwɛ table no hwɛ group mm, A. Mebie me die no mu na. Ɛhɛn na yɛ ni mu nkɔmɔ kakra. Because countries ma hyɛ aseɛ yi wɔn ho sɛ wɔn de World Cup no de wɔn bɛkɔ. Okay. Yes Losky wohwɛ group A a Egypt edi kan 13 points. Burkina Faso, Sierra Leone, Guinea Bissau, Ethiopia na afei Djibouti. Oh, yeah. Losky wei countries wei a. Mm-hmm. Ɔn sɛ wohu sɛ Egypt yɛ top the group a ɛnhyɔke wo. Yeah. Dabi dabi dabi. Look at the countries ɔmo ne wɔn ɛwɔ hɔ. Yeah. Djibouti, Ethiopia, Sierra Leone. Oh. Losky nam sɛ Losky hwɛ wɔn abɔ five games. Wɔn lusu baako koraa. Wɔn awie ne four wɔn draw one wɔn lusu baako koraa. They have scored 13 goals a conceded two plus of 11 goals. Losky wɔn wɔ 13 points. Ɛkyerɛ sɛ Losky teams ne deɛ yaka bi mu wɔ hɔ deɛ ɔboa ɛna ɛda so no. Okay. Wɔn ayɛ adwuma paa. Group A na ɛda so no. Yes ɔn sɛ wɔn de kan de green atype number one ase. Na kyerɛ sɛ kwan na da mu anisa. Okay. Ba eight fɔ Sierra Leone fɔ nso ayɛ adeɛ o. Sierra Leone fɔ nso ayɛ adeɛ. 8 points. Yes, ɔmu wɔ 8 points. Ɔmu da third ɛna Burkina Faso ɛwɔ second. Ɛnso ɛda ɛwɔ 8 points. Bɛm sɛ adeɛ no yɛ ayɛ. Wei yɛ yi ana because. World Cup qualifiers no. Dabi sɛ Burkina hwɛ baabi Burkina fɔ. Table nam sɛ adeɛ no ayɛ nsɛm pii. Ayɛ nsɛm pii but obiara bɛyɛ fine. Yes. Sɛ obi abɔ five matches. Yeah, obi yeah. Obi abɔ five matches ɔho nti ɔsɛ yɛyɛ yi na yɛhu deɛ ɛkɔ a nti yɛbɛyɛ ho adwuma sisi a na okay nti yɛgu so yɛdi ho nkɔmmɔ. Table no yɛbɛyɛ ho adwuma sisi a ɛde ama wo, Kofi. Su wei na ne yɛmfa nyɛ adwuma kakra. Okay. So lɔsiki wotim sɛ so far Egypt ne Burkina na ɔbɛka sɛ ɔmu ɛyɛ the campaign sɛ ɔmbɛtumi akɔfa three World Cup. But ate aseɛ, but so far Egypt ne deɛ de bi yɛka they have been consistent. Wohwɛ adeɛ a Mamouche mo yɛ ɛne Salah mo yɛ na Mo Salah. Yes. Ano ɔden. Ɛtɔ da biara ne yɛka sɛ countries ni bi wɔ hɔ ɔmo ba to the World Cup na yɛ ana nya adeɛ bi a ɛho pii sa because ɔmo de quality players na ɛba. Nti wei de group na for now Egypt no obi ɛhu wɔn sɛ lɔsiki ɔmo kɔ to the World Cup na ɛnyɛ wɔn because countries ɔmo ne wɔn bɔ no deɛ lɔsiki Burkina nkɔ na ebetumi ha wɔn. Ka Burkina so wɔ players ɔmo ha adwen sɛ Tapsoba, Dango ɔmo nyinaa gyinagyina wɔn te aseɛ. Nti ɔmo so wɔ players ɔmo yɛ good bet ɛnkane no na Burkina players no lɔsiki ɔmo yɛ adeɛ paa but nnɛ no asɛ Burkina since a certain players ni nyini yɛ no ama na lɔsiki nneɛma bi sisa kakra. Yɛhu ɔmo yie. Yeah, first na Traore ne Pitroipa ɔmo nyinaa gyegye Oh, yeah, sɛ yeah, yes. No, no bɔ adwuma yɛ paa. Nominated for best African players ɛne deɛ ɔmo ka bɛn nnɛ no ɛyɛ Tapsoba. Tapsoba lɔsiki ɔbɔ adwuma wɔ Leverkusen deɛ bɛyɛ sɛ defender yɛ nominated sɛ ɔbɛgye the African best player yɛ ana nhyɛ da nyɛ ɔda possible wate ase nti no we Egypt no atumi sɛ Egypt lɔsiki ɛnyɛ mo wa sɛ group A no ɔmo top lɔsiki. Group B no ɛyɛ Sudan, DR Congo, Senegal. Togo, South Sudan na afei Mauritania. Okay. Na Lɔski group ni ɛnwanwa paa o. Kwesi Appiah. Mm, coach Kwesi Appiah. Yes. Coach ne bɔ adwuma. Yes. Ɛnyɛ ma nwanwa sɛ otumi de ɔman no qualify to AFCON. Sure. Na wanhwɛ yi a Lɔski wɔde Ghana World Cup da. Ɔn sɛ Ghana a yɛnyae Ghana ni a wɔde Ghana ni Ghanafoɔ ɛkɔ to the World Cup wote aseɛ. Yes. But wohwɛ ɔpanin yi sɛ ɔtumi de Sudan ɛkɔ World Cup ka deɛ AFCON na wa qualify no ho dada a, Lɔski wate Ghana anim paa o. Oh yes, ɔsɛ yɛbɔ n'aba so. Ɛnyɛ common. Yɛnyɛ Ghanafoɔ pii akɔ coach wɔ certain clubs Yes. a yɛnhyɛ da nte wɔn din pii. But hwɛ deɛ Kwasi Appiah ayɛ no a, Lɔski Nyame yɛ adom a ɔbɔ against Senegal Nyame yɛ adom a ɛnɛ. Ɔbɔ no ɛnɛ. Yeah, ɔbɔ Senegal. Okay. Na wohwɛ table no a, for now, four games na wabɔ. Lɔski, na wawe ne mmiɛnsa, wadraw one, ɔlusu game. Mm. Wahyɛ seven goals akɔnsidi one. Seven goals. Yes, akɔnsidi one. Wow. Sudan. Ɔman yɛ a ntɔkwa si hɔ a ɔmo mɔ even league kura ɔmo mɔ. Ɛno ne ɛho no. Ɛna adeɛ baako a ɔsɛ coach no yɛgye ne di. Ɛyɛ neutral grounds ɛna ɔbɔ. Neutral ground ɔbɔ no baabi ɛnyɛ ne kurom. Yeah. Yɛto no yɛtumi to no kɔ a sɛ Yeah. match no kɔbɔ no ha. Baabi yɛ Ɔkɔ- hɔ do biara. ɔ- Nansɛ sɛ yɛne no ɔkɔbɔ no ɛyi ɛyi Libya. Yeah, yeah. Nyɛ hɔ na ɔkɔhyɛ yi. Ɛɛ eti sɛ no deɛ mpanimfoɔ tena ase hwɛ baabi yɛ hɔ do a park na obiara mmɔ so a Ɛɛ. ne atam ne kɔ hɔ. Yɛatam no de no kɔ. Because ne nyinaa ɔbɔ DR Congo a AFCON yɛbɔ yi he was a semi finalist. Pata ate aseɛ. Yeah. AFCON a yɛbɔ teams ne nyinaa kɔ yɛ ma ne nyinaa kɔ yɛ kaa four countries na DR Congo ka ho bi. Because Yeah. yɛ Senegal players a wɔn wɔ. O compare Senegal players lɔski ɛne Sudan fo yɛ aka no korɛ. Lɔski ne nyinaa mu no lɔski Senegal fo no wɔ eight points. Mm. Senegal fo apam wɔn coach kɔ Aliou Cisse kɔ wɔn nyɛ new coach. Bɛɛ sɛ pia de a wɔyɛ ne deɛ. Asa akɔyɛ It's local serious. based players. Yes. Ɛna oyi so wɔn. Local based players. Na hwɛ de zeal ahoɔden a ɔde ahyɛ wɔn a ebi kɔ busa sɛ ɛna onya players ndi wɔn bɔ. Eh. Kɔ yɛgya league bɔ. Yɛgya yɛ mɔ league. Wonya wɔn wɔ nfa. Ate aseɛ. Lɔski sɛ Sudan ɔwɔ ten points. Ti ɔhyɛ Senegal a ɔkɔ 13 ti nɛ lɔski Senegal fo wɔ adwuma yɛ in case ɔmɛ sɛ ɔmɛ kɔfa tiri World Cup a Okay. na nka wɔn yɛ sure sɛ the moment a table ne baayɛ no mm. Senegal fo dwen sɛ dabi DR Congo fo de bɛ ha yɛn yeah. na nka Sudan deɛ sɛ nka ɔsɛ ɔbɔ anan dwene ho koraa ɔbɔ anan dwene ho koraa nanso lɔski group no mɛ se Sudan fo na ɛtɔ so Senegal fo wɔ adwuma nyame adum ɛna gye wɔn mɛbɔ no lɔski on group C South Africa Benin Rwanda, Nigeria, Lesotho, Zimbabwe. Lɔski South Africa for the top of the group no. Mm, South in Africa. five games, wɔn wɔ ten points. Yes. Lɔski wɔn so abɔ four sɛ five games wɔn awie ne mmiɛnsa draw one lose one. Okay. But lɔski deɛ wɔn wɔn sɛ. Mm-hmm. Country a ne yɛ ne yɛ hu ne sɛ wɔn bɛtumi abɛ top of the group no. Wɔn na abɛda fourth which is Nigeria. Ee ehu Nigeria. Nigeria. Ɛnyɛ na AFCON bɛtɔ so mmienu. Yes. Nigeria ntumi wɛ. Sɛ yɛbɔ World Cup qualifiers. Mm, yeah. Na wohwɛ table a woka sisi ana Nigeria baabi a wɔn da. Sure. Let's wow. go. Nigeria about five games. Nigeria already won. Wa draw three. Wa lose one. Oh. Yes. Na deɛ wɔn sɛ wahyɛ six games. Ɔpɔn players ekura wɔn yi. Ɛno na ɛho wɔn no wahyɛ six goals a conceding five which is very sad. Wɔn mu six points pɛ. Ti Amaloski Nigeria hɔ no so gya asɔ. Mm. Ade baako ama supporters n'ani agye kakra nsɛ nora wɔn kɔ away to Rwanda because Rwanda fo bɛ hyɛ wɔn Nigeria two goals to one. Yeah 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 yeah. Ɛde abufuo abufuo ba gidigidigidi paa na wɔn de Eric Chelle sure na wɔn pam coach no ɛde Eric Chelle baayɛ. Ndoski nora na away game to Kigali mm. na kɔ hyɛ ama hope aba. Yeah Osimhen bɔ two goals nora. Wow. Tɛnu na ɛmɔ hope sɛ. Edu deɛ mu ɔden a. Sure. As a senior man. That's how it is. Senior player ɔsɛ o show bibi. Sure. Ma ɔman no ho sɛ yes. Sure. Team no esi wɔ abetire so. Saa na ɛteɛ. Koloski yɛ bɔ South Africa, Benin, Rwanda na sɛ Nigeria ntumi ankɔ World Cup a I think sɛ Losky has been a disgraceful one. So Losky I think sɛ deɛ ɛkɔ no deɛ Nigeria yɛ ogyidie sɛ wɔn bɛtumi aba abɛtɔ group no wɔn bɛtumi akɔfa to the World Cup. Okay. Group D, Cape Verde, Cameroon, Libya, Angola, Mauritius na Eswatini. Losky Cape Verde for atop the group no mm, Cape Verde. with ten points. Wɔn kɔ. Losky wonim sɛ hwɛ steady adeɛ wei hwɛ ɔman a yɛbɔ qualifications wɔn yɛ adeɛ pa Cape Verde ka ho. Oh yeah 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 Cape Verde. Cape Verde. Even AFCON na yɛbɔɔ no Cote d'Ivoire no na wɔn nyɛ bad at all. Yes. Cape Verde wɔn ase firi Portugal. Nti wɔn players dodoɔ no ara si aka wɔ Portugal. Mm. Sɛ wɔn nna ne mu nyinaa firi pa. Wɔn na wɔn nyinaa ase firi firi. Asɛ mo wɔ aborɔfo koraa wu. Yɛ aborɔfo wu wɔm. Wɔn ni bɔɔl no bɔ paa qualifiers deɛ. Sɛ wɔn ba no mu antumi anye mpo a. Cape Verde fo mo ni ɛden. Sure. O deɛ. Wɔn yɛ good. Kɔ akyire bɛ AFCON a ɛbɛbɔ biara no Cape Verde foɔ tra sɛ wɔn bɛba. Oh yeah yeah. But wɔn deɛ ne sɛ wɔn mma for a certain trophy biara na sɛ bi a yɛbɛ pere for title biara. Okay. But qualifications ne deɛ wɔn ba. Yeah. Lɔski hwɛ group wɔn wɔm si kabo sɛ wɔyi kɛ Cameroon na ɛtɔpe. Cameroon nso deɛ na on and off. Lɔski Cameroon fa wɔ five games. Wɔn awi ne mmienu. Wɔn adraw two. Eh, three. Wɔn lose game. Wɔn ahyɛ nine goals akɔnside three. Okay. Cameroon nyɛ ɔda bad but I think sɛ wohwɛ Cape Verde ten na Cameroon wɔ nine deɛ I think sɛ lɔski still naa no Cameroon fo wɔ gyidie sɛ wɔn bɛtumi ayɛ dɛ akɔ wɔn anim. Lɔski sometimes no yɛhwɛ the two countries na. Okay. Lɔski Cape Verde compared to Cameroon no Cameroon fo wɔ established players. Na adeɛ baako a aka ne sɛ lɔski ɔn sɛ Fecafoot fo panin which is Yeah. Samuel Eto'o report a mɛteɛ ne sɛ lɔski asɛ ɔpanin no baayɛ no nneɛma mu players no ne wɔn ntam coach ne wɔn ntam nneɛma nkɔ yie Wɔn nya nsɔɔte no still out. na ade no nya nsi yie. Oh ɛne wɔn bɛ blɛ paa o. It's serious. Kɔlɔski wɔ obi te sɛ Onana Mbeumo Lɔski Mbeumo na ɔbɔ ne mɔfo that player kɔkɔɔ bi no. Yeah yeah yeah. yeah. Yes, I'm sorry Brentford yes fine player. Ɔmo nyɛ bad Anguissa wɔ Napoli pata te ase. Yeah. Ti players ɔn sɛ ɛte sɛ Ghana sɛ team no bɛgu koraa na wobɛnya mmienu mmiɛnsa bi a ɛduru baabi a Yeah. ɔmo de team no si ɔmo nan so. Saa na ɛteɛ. Wokɔ Brent Brighton Lɔski ɔmo wɔ player fɛ no Baleba. Baleba. Ate aseɛ. Nti ɔmo nyinaa yɛ players ɔmo yɛ ɔda bad. Okay. Eti no but still na anade ne nhyɛ da nkɔ yi but I think sɛ with group ɔmo wɔ mu ne deɛ lɔski sɛ Cameroon tumi qualify kɔ ɔmo anim. Okay nine Because- points. Yes. Eh, So Cape Verde wɔ Cape 10. Verde wɔ ten ɔmo wɔ nine. Cameroon wɔ 9, Libya Libya 8, eight, Angola Angola 7, seven. Mauritius 4, ɛna afei Swatini, Swatini all one. 1. Nti wotumi sɛ ɔmo a ɔmo yɛ the contenders no, ɔnsi amaake green and yellow. Yeah. That means sɛ Cape Verde and Cameroon no, baako betumi ayɛ dɛn? Akɔ. Akɔlify, that's how it is. Lɔski yɛnkɔ group E, Morocco. Morocco, Niger, Tanzania, Zambia, Congo. Yeah, yeah. Lɔski, ɔn sɛ Morocco foɔ no ho deɛ asi. Sɛ so far ɔmo abɔ fa four matches. Ɛhɛn, hwɛ, four matches. Ɔmo awin Ɔmo nyinaa. lose baako koraa o. Yes, ɔmo ahyɛ 12 akɔnsidi 2. 12. Yes. Strikers ne bɔ adwuma. Seriously. Na ɛkyerɛ wɔn nso ɔmo bu nua. Yes. Lɔski sɛ Morocco foɔ ba gyina ɔmo nan so ɔmo ɔmo enjoy deɛ. Oh yeah. Sɛ ɔmo kɔtɔ ɔmo kɔtɔ so mmiɛnsa World Cup. Sure. Anaa ɛnan koraa. Ɔmo tɔ so nan yɛ ɔmo kɔtɔ semi final hwɛ. Yeah. Since World Cup 2022 up to this time. AFCON ɔmo antumi abɛgye de ɔmo antumi anya adeɛ pii saa bet. Yeah. Morocco man no Lɔski they have been consistent. Okay. World Cup a yɛbɔ ɛna yɛka yi ɔmo na atɔ pio ɔmo lose game esi ehyia wo biara na goals ne dɔɔso but wate ase mm. Ti wotum sɛ wei no sɛ man biara wɔ gyidie ɛde bɛtaa team bi akyi aten sɛ Morocco deɛ Lɔski group mu wɔm ne deɛ hwɛ ka no korɛ. Because o hwɛ Niger a odi n'akyi wɔ six points. Six points. Tanzania six. Yes. Deɛ ebetumi ate po mu sɛ ɔmo qualify. So far so far Morocco deɛ aka bɛɛ sɛ three four game ni awie mm. ate aseɛ nti meyɛ sure sɛ Morocco deɛ Lɔski aman na ɛwɔ n'akyi no Niger Tanzania Zambia mmɔdenbɔ no deɛ ɛm sɛ one season one at the AFCON deɛ 2012 no since then Zambia ni ahoɔden biem wote ase AFCON ɛkɔ wɔn antumi amba nti wei no deɛ nyɛ adwumade Niger ntumi ha no nti Niger abɔ four games wadraw two eh, sorry walose two wawini two ɔno deɛ nyɛ six goals akɔnsidi four hwɛ Tanzania wahyɛ two wakɔnsidi two Zambia wahyɛ six wakɔnsidi seven Congo wahyɛ two wakɔnsidi 13 nti wei tumi sɛ ɔmo nyinaa nyɛ deɛ nkɔ yie nti lɔski ate sɛ Morocco deɛ ɔmo nam ne deɛ ɛkɔn no mu ado group F Ivory Coast Ivory Coast Gabon Burundi Burundi Yeah. Kenya Gambia na Seychelles na yeah. Seychelles ah, Yeah. Seychelles yeah lɔski sɛ wohwɛ eh, Ivory Coast nso so a 12 eh, 13 points yeah Hey, ɔmo nkwan si di goal 13 goals lɔski wei mi na mepɛ sɛ na ne yɛhwɛ AFCON no table no kakra because ɔnim sɛ ɛkyerɛ sɛ aman no bi mu a ɔmo nim bɔ dada no ɔn sɛ yɛhwɛ Ɔmo- soro ɔmo no ahyɛ saa ne teɛ wohwɛ wohwɛ ɔmo a ɔmo deda soro hɔ na Ɛhɛ. aman na ahyɛ sɛ bɔɔl no ɔmo no na bɔ mpɛ sɛ mede wadwene kɔdi akyi sɛ yɛbobɔ di no nyinaa ba no deɛ Yeah, ɛyɛ wɔn kakra akɛsefoɔ wɔ no ara na ɛdi kan. saa na ɛteɛ deɛ ɛyɛ wɔn kakra wɔ mu yɛ Sudanfoɔ Sudan nko Sudan ara bɛhyɛ Sudan Senegalfoɔ Sudan anim no Sudan Sudan yeah ɛna afei Cape Verde bɛhyɛ yɛ bi ɛsɛn Cameroon abɛhyɛ wɔn Cameroon akyi as- no yeah. sure wohwɛ deɛ ɛbɔ bɛyi deɛ dodoɔ no ara yɛ by akɛse by by me Cape Verde deɛ no nhyɛ da nyɛ me nwanwa Oh, because okay. ɔmo kɔ AFCON koraa mpo a ɔmo yɛ adeɛ kyɛn Cameroon foɔ now na ɛsɛ yɛ group ano mu kura ntumi ne ɔmo abɔ yeah yeah ampa ampa nokorɛ sure nti dɔski nti hwɛ nsɔke me saa nsɔke wɔ saa nti hwɛ ɔmo abɔ five games ɔmo awɛ no four ɛna ɔmo adorɔ one 13 goals clean sheet 13 13 points Eh, coach no yɛ adwuma o yes ɛma as far yɛ adwuma ɔkɔ World Cup ɔyɛ adwuma ɔyɛ adwuma ɔyɛ adwuma yeah lɔski na Gabon nso so five games ɔmo awɛ no four ɛna ɔmo alose one ɔmo ahyɛ 10 Na ma concede 5. Gabon so far players bɛn na wɔn use wɔn a. Gabon deɛ ɛno deɛ sɛ ɛno sɛ saa generation afifiri mu. Wɔn de yɛ adwuma saa. Yeah, ɛno a mehwɛ wɔn team no mu koraa team sɛ wei deɛ no new faces nko ara ɛwɔ fam. Wɔn yɛ adwuma. Wɔn yɛ adwuma. Wɔn ahyɛ 10 na concede 5 goals. Wɔn concede 5. Nti wei na ɛkyerɛ sɛ Ivory Coast foɔ no hwɛ wɔn akyi sɛ Gabon foɔ no bɛtumi aha wɔn mu. Because difference nyɛ one. Yeah. Ka Burundi deɛ wɔn afa ho adi. Ɛna bi a Gambia Seychelles deɛ wɔn afa ho adi. Seychelles ayɛ sɛ Chad. Wɔn ahyɛ two akɔnsi 25. 25. Nti tu sɛ wɔn deɛ hɛn. Nti emu mmiɛnsa akɔyɛ ɔn sɛ ɛyɛ green and then yellow. Yeah, yeah, yes, yeah, nti so far ayɛ Ivory Coast Gabon bɛ so far lɔsika Ivory Coast deɛ. Wɔbɛkɔ. Bɔde bɔ no wɔn bɔ no wɔn gye AFCON n'akyi. Yeah. Wɔn asa qualify to the AFCON. Wɔbɛkɔ. Wɔn san so qualify to the World Cup. Nti no Wɔbɛkɔ. lɔsika aten sɛ wei deɛ mu da hɔ. Group G. Group G. Yeah, Algeria. Algeria for the kind. Yeah, Mozambique. Mozambique. Hey, but almost the more than. Yeah, yeah, Mozambique. And then Guinea, Botswana, Algeria Uganda, for Somalia. 12 points. Mozambique for 12 points. Yeah. Guinea or 7. It's serious. Botswana or 6. Uganda 6. Yeah. Somalia, Somalia 1. Yeah. Losky. Hwɛ wei mu so table no. World Cup wei ano adi o. World Cup wei mi yɛ sure sɛ. But for now sɛ Algeria team no nye hu. Dabi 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 Algeria team no deɛ ɛnyɛ nye hu. Nye hu. Algeria team no nye hu. Algeria team the moment wɔn bɛgye di AFCON naa no ɛgya no nhyɛ ase sɛ edu. Ɛgya no nhyɛ da nyɛ. Players na wɔn sisi akan na wɔn de star players nyinaa bi mu akɔkɔ Saudi mu ne other teams no. Yeah. Nti wɔn de focal man bi yɛ bi mu. Nti ase nti wohwɛ wɔn hwɛ ka saa bere bɛka sɛ bi anka in 5 games no. Bɔn mo sɛ mmɔden bɔ no nyɛ bad. Wɔn awɛ no 4, wɔn alose 1. Eh. Wɔn ahyɛ 11. Eh. Ɛna wɔn akɔnsidi 5. Bɛn ne nyinaa akyi no Mozambique na wɔn ta wɔn akyi na wɔn ano yɛ Sɛ wɔn ɛno a. ti na mɛka saa no. Yes. Kɔ ade baako a ɛde differentiate wɔn ne Mozambique ne sɛ. Goals. Yes, Algeria ahyɛ 11, Mozambique ahyɛ 9. Yeah. Nti lɔski sɛnea Ghana yɛsese yɛakoma ɔde tuo no. Saa na other countries ebi soso brɛ. Yeah. But lɔski edu saa bere na ehia experience. Okay. Edu sɛ ɛbɔ qualifiers na ehia experience team. Team a ɔbɔ bi pɛn. Ɛna ɔmo wɔ saa winning mentality no. Mozambique abɛ sɔki yɛn deɛ. Yeah. Ɛna sɛ World Cup na yɛ kɔ lɔski yanni yɛ nya countries a ɔmo yɛ foforɔ bi a ɔmo taa bɛ wura mu. Akɛsefoɔ na Ɔde hwɛ adeɛ no yie paa. Yɛ yɛ bɔ World Cups na yɛ Countries na qualifiers ma gye din wɔ bɔɔl no mu ana. ɔmo ano yɛ ne taa kɔ. Yeah. Ti wo bɛka sɛ qualifiers no Algeria bɛbrɛ paa Wɔn bɛkɔ. because Mozambique taa wɔn akyi. Ba wɔn bɛkɔ. Bɛ wɔn bɛkɔ yes because ɛyɛ adwuma kɛseɛ paa because Mozambique lɔski yɛn adum Algeria ɔmo next game ɔmo bɔ against Mozambique. Mozambique. Yes, Mozambique na da second no. Hey. Yes. A crucial game. A crucial game. Kò ɔmo mmienu obi a 12-12. A crucial game. Goals difference. Wow. Nti adwuma no yɛ den dɛ. Wa bɛ hyɛ bi awɔ kɔ. Wa bɛ hyɛ bi awɔ kɔ. 15. Ti the best option sɛ bi a bɛ bi drawn game. Algeria bɔ fi to Mozambique. Hey. Ɛnna Algeria bɛ win. Ɛnyɛ easy o. Wɔn bɛ win. Ɛnyɛ easy. Wɔn bɛ win. O yɛ sure. Oh yeah. Because say Mozambique sọ about 5 games. Ɔmo nso awɛ no 4. Ɔmo nso alusu 1. Algeria bɛ win. Ti sɛ ni Algeria alusu 1 no Mozambique sọ alusu 1. Obi awɛ no 4-4. Yes. Ade na ɛden. Goals kura considered no. Yeah, Mozambique yeah, yeah. alusu 6. Yeah. Ɔmo concede 6 goals. 6 goals. And then Algeria sọ concede 5. 5 difference 1. Difference 1. Tidoski a crucial game na me adoma Loski na ebetumi aba so. Na yɛn kɔ group A, group H yes. Group H no Tunisia Yeah. 13 points. Namibia 11. Yeah. Liberia was 7. Yes, Malawi. Malawi 6. Equatorial Guinea, Equatorial Guinea Sao 6. Tome and Principe. Hey. Yeah, yeah, yeah. Yes, Loski we table no so so. Tunisia for about 5 games. Oma win 5. Oma draw 1. Oma shot 7 goals. Clean sheet. Namibia for ashoke me kakra o. Namibia for na ashoke empa. Yes. Beloski. So hwɛ group no dia Namibia be shock wampa. Yeah. Because countries omu wo no dia. Nka Tunisia na Equatorial Guinea. Equatorial Guinea omu si mu nye ne o. Yeah. Yeah. Ache ache de. Ache me carry year 2017. Yeah. Gabon Equatorial Guinea no AFCON Yeah, e ba so no. But on say ya na o generations ya na de bi e cause certain tournament. Afi bi ye sign bi no no. Okay. Utimi ko nya players metimi aboa to the baby e se ko duro no. But ye bo wi ale bebre na anwode no aba fam. Aba fam. Ebi wa team so mo bo no e be wie no na ebi mo retire fifiri mu nti ama anwode na aba fam. Okay. Ti we ne ke Tunisia se na wo kan Equatorial Guinea bi a Malawi. Yeah. Nti ase bet ne no ohwe Namibia che se improvement ba. Yeah. And ade ba ko ebo mu some leagues obo no improvement aba mu. Tem Namibia ko mu Oh, ni okay. ase. Local league na local mo league ni so improve ye pa. Okay. Ti Tunisia dey I think se Malawi Namibia be se ebe ha wo mu de. Ba on be ko. Beto on be ko mani Tunisia because be o ma keep clean sheet with 4 games, 5 games o ma bo Chelsea Loski. Adwuma no deɛ ayɛ nhye maybe Tunisia forward so metumi. So ayɛ Tunisia and the Namibia Ɛna amanfoɔ hu wɔn sɛ wɔn bɛtumi akɔ wɔn anim. Lɔski finally group I. Group I ɛyɛ Ghana. Yeah. Yɛkura mma no edu mmienu 12 points. Comoros uh, yeah. 10 9 8 4 0. Sure. Te sɛ na yɛdi nkɔmmɔ no ba no. Ɔn sɛ group A yɛakɔ bɛyɛ six seven tables na yɛdi mu nkɔmmɔ. Yeah. Ɛm sɛ nsakyerɛ no nhyɛ da nnɔɔso pii saa. Ghana nso ahyɛ 12 goals yɛ concede 5. Okay. Madagascar, yes. Ghana so ahyɛ 12 goals. Yeah. Yes, I concede 5. And then Madagascar so ahyɛ 9. Ahyɛ 9 concede 3. Wɔn concede 3. Yes, wɔn nso wɔ 10 points. Yeah. But let's say goal difference no. Ghana of plus of 7. Yes. Ɛna Madagascar no plus of 6. Yes.